Ewiase wɔ ho, yɛte soro nipa na gyae saman, na aboa bi bɛka wo a na efiri wo ntoma mu. Abusua, nea edi kan no, ma menna wo ase na memma w'akwaaba mfa mbra kasafidie yi so. Na ɛnnɛ story no ho, ɛnnɛ story no, hmm, sɛ ɛyɛ wo na ɛtoo wo koraa a anka wonte aseɛ. Sɛ ne sei nti, na ɔbaa a me ne wo awo na metuu kwan a, me maame afrɛ me aka akyerɛ me sɛ, Sei ne sei na asi. Me ba no a me ne wo awo no, mose abofra no afiri mu. Na mebae sɛ merebɛhwɛ abofra no a, ɔbaa ne maame atampraeɛ de abɛpra me ti so sɛ ne sei nti. Sɛ, kyerɛ sɛ, mennim nea na ɔpɛ sɛ ɔde yɛ aberanteɛ no. Ɛde atampraeɛ a yɛde pra fam o, yɛde pra fi. Ɛpra musuo no, kyerɛ sɛ maame yi atampraeɛ de akɔpra aberanteɛ yi ti so ama situation aberanteɛ no rekɔ mu no ɛnyɛ asɛm ketewa. Ahwɛfoɔ, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ei! Na maamefoɔ binom tumi da saa suban wei adi. Wo deɛ nsɛm a papa no reka no, nsɛm a aberanteɛ no reka no ɛnyɛ asɛm ketewa o. Nea esii wɔ efie hɔnom no, sɛ meka sɛ mereka a, anhwɛ a daagye bɛbɔ yɛn. Yɛrenkɔ, yɛrennya bere koraa na yɛ, kyerɛ sɛ, yɛde agyae asɛm no ka. Nsɛm no dɔɔso paa na merentumi nka ne nyinaa sisi ara nkyerɛ wo. Enti wo deɛ yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔhwɛ video no, na yɛba a, yɛn nso yɛn kyɛfa a ɛwɔ mu no, yɛn nso yɛayɛ dɛn? Yɛde ato dwa. Yɛakyerɛ yɛn adwene de afa ho. Yɛnkɔhwɛ video no mbra. Ɔmo yɛ bɛyɛ four na ɔmo hyiaa me. Saa na mekɔtoo ɔmo. Mekɔtoo Okay. nnipa bɛyɛ four. Nnipa bɛyɛ four. Ɛna Mmarima nim? Barima baako. Barima baako. Ɛhɛn. Ɔno ne abusua panin a ɛwɔ hɔ anaa? Okay, mennim mmom but ɔka ɔmo ho. Okay. Ɔka mmaa no ho. Okay. Aha. Na wofiri wɔn so baeɛ no deɛ, ɛm, obiara nni hɔ a Wɔfrɛɛ wo biom kaa biribi biom kyerɛ woɔ? Never. Wofiri Saltpond san baa back to. Obiara amfrɛ me. Ɛno na meyɛɛ sɛ nka me ara mɛfa me kwan na me maame tum. Nso na meyɛ obi a sɛ wode biribi saa di me a, in fact sɛ Nyame amba mu a, mede bɛfa me kwan so. But me maame tuu me fo sɛ mengyae, ɛno nti na megyaeɛ. Na wɔn se akwadaa no awu adi sɛn ansa na wɔfrɛ wo maame abɔ no amaneɛ ama no aka akyerɛ woɔ no? Mebisa wɔn biribi a wɔnka. Me mebisa no sɛ akwadaa no yare bɛn dɛn na ɛkyerɛ sɛ ɔyareeɛ mante ne yareɛ okay fine mo se wawu ɛyi ne funu ne wɔn mhm. ɛno so moankyerɛ me okay baabi a mokɔsie no so ɛhɔ no na obiara nka biribiara ɛne woanyɛ wɔ biara nso wɔ kuro no so nso ama woanti biribiara ho mpo koraa ankyerɛ wo. Ah, aber a mesɔree sɛ mekɔ police station no a ɔde ɔde praeɛ yɛɛ me wei no, ɛhɔ na mese. Biribiara firi wo tiri mu. Yeah, meyɛ me Oh, meyɛ koraa. I see. Saa na ade no. Na woawo bi aka ho? Eh, sisi a mewɔ mma four. Mewɔ eh, second one no, eh, yɛfrɛ no ɔno ɛyi eh, Kɔbena. Ɔno wɔ university ɛwɔ UPSC. Okay. Ɛno koraa mpo aberɛ a ɛbaa ne saa no, Me yareɛ ayɛ sɛ mefa ɔhaw mu no nti, amma me ba no koraa mpo ne hwɛ no ankɔ yie papa. That, eh, that's the truth. Ɛhɛn, because of saa nneɛma nneɛma atotɔ me na ade no nti mentumi nka nsɛm anhwɛ no bi but ɛbaa ne saa no ne uncle na ne maame ɔmo na ɔmo sɔ akwadaa no mu ara ma akwadaa nti ɔno wɔ bɛyɛ almost 20 years. Oh, okay. Ɔwɔ UPSC. Okay, na kyerɛ sɛ. Ɛna mewɔ 3 so. That is ɔbaa baako. Mɛfɛ sɛ esi a mewɔ mmarima 3 na ɔbaa baako. Ɔbaa baako. Nti wo ne 3 no maame ɛna ɛte seesei? Good, ɛna me ne no te. Ɔno na mese ne ba bɛwɔ me hwɛɛ no a mehwɛɛ no mabaa no mu a na ɔbɛwɔ me sekan. Moda so ware? Ɛbaa ne saa no mato m'adwene mede ne ho akyɛ but mese mentumi nware no bio. Okay, nti nkwadaa no wɔ wɔn maame hɔ anaasɛ Yes, wɔn? wɔwɔ wɔn maame hɔ a mehwɛ wɔn. Wohwɛ wɔn kama? Yes, me Okay, hwɛ wɔn. alright. Konadu, Marco, na ho te sɛn? Adom, me ho yɛ. Wɔn yɛ bɛyɛ four na wɔn hyiaa me. Saa na mekɔto wɔn. Mekɔto Okay. nipa bɛyɛ four. Nnipa bɛyɛ four. Ɛna Mmarima nim? Barima baako. Barima baako. Ɛhɛn. Ɔno ne abusua panin a ɛwɔ hɔ anaa? Okay, mennim mmom but ɔka wɔn ho. Okay. Ɔka mmaa no ho. Okay. Na wofiri wɔn so baeɛ no deɛ, ɛm, obiara nni hɔ a wɔfrɛɛ wo biom kaa biribi biom kyerɛ woɔ? Never. Wofiri Saltpond san baa back to. Obiara amfrɛ me. Ɛno na meyɛɛ sɛ nka me ara mɛfa me kwan. Ɛna me maame tum. Nso na meyɛ obi a sɛ wode biribi saa di me a, In fact, Nyame amba mu a, mede bɛfa me kwan so, but me maame tuu me fo sɛ mengyae, ɛno nti na megyaeɛ. Na wɔn se akwadaa no awu adi sɛn ansa na wɔn frɛ wo maame abɔ no amaneɛ ama no aka akyerɛ woɔ Mebisa no? wɔn biribi a wɔn nka. Me mebisa no sɛ akwadaa no yare bɛn, dɛn na ɛkyerɛ sɛ ɔyareeɛ, mante ne yareɛ, okay fine, mo se wawu, ɛyi ne funu ne wɔ he? Ɛno nso moankyerɛ me, okay baabi a mokɔsiee no so, ma ɛhɔ no na. Obiara anka biribiara, Obiara ɛne anka woannya biribiara ankyerɛ me. obiara nso wɔ kuro no so nso amma woante biribiara ho mpo koraa ankyerɛ wo. Ma bere a mesɔree sɛ merekɔ police station no a ɔde ɔde praeɛ yɛɛ me wei no, ɛhɔ na mese. Biribiara firi wo tiri mu. Ya, meyɛ me menim deɛ na Oh, meyɛ koraa. I see. Saa na ade no Na kɔeɛ. woawo bi aka ho? Ɛɛ, seesei a mewɔ mma four. Mewɔ ɛɛ second one no, ɛɛ yɛfrɛ no ɔno ɛyi ɛyi Kɔbena. Ɔno wɔ university ɛwɔ UPSC. Okay. Ɛhɛn. Ɛno koraa mpo aberɛ a ɛbaa no saa no, me yareɛ ɛyɛ sɛ mefa ɔhaw mu no nti, amma me ba no koraa mpo ne hwɛ no ankɔ yie papa. That, eh, that's the truth. Ɛhɛn, because of saa nneɛma nneɛma yi atotoo me na ade no nti, mentumi nka sɛ manhwɛ no bi, but ɛbaa no saa no, ne uncle na ne maame ɔmo na ɔmo sɔ akwadaa no mu ara ma akwa nti ɔno wɔ bɛyɛ almost 20 years. Oh, okay. Wɔ UPSC. Okay, na kyerɛ sɛ. Ɛna mewɔ three so. That is ɔbaa baako. Mɛfɛ sɛ esi a mewɔ mbɛɛma three na ɔbaa baako. Ɔbaa baako, nti wo ne three no maame ɛna ɛte seesei? Good, ɛna me ne no te. Ɔno na me se ne ba bɛwɔ mehwɛɛ no a mehwɛɛ no mabaa no ma na ɔbɛwɔ me se kan. Mo da so ware? Ɛbaa ne saa no, mato m'adwene mede ne ho akyɛ but mese mentumi nware no bio. Okay, nti nkwadaa no wɔn maame hɔ anaasɛ Yes, wɔn? wɔn maame hɔ a mehwɛ wɔn. Wohwɛ wɔn kama? Yes, me Okay, hwɛ wɔn. alright. Konadu. Marco. Na ho te sɛn? Adom, me ho yɛ. Wɔn yɛ bɛyɛ four na wɔn hyia me. Saa na mekɔto wɔn. Mekɔto nipa bɛyɛ four. Nipa bɛyɛ four. Ɛna Mmarima nim? Bɛrima baako. Bɛrima baako. Ɛhɛn. Ɔno ne abusua panin a ɛwɔ hɔ anaa? Okay, mennim mmom but ɔka wɔn ho. Ɔka mmaa no ho. Okay. Na wofiri wɔn so baeɛ no deɛ, obiara nni hɔ a wɔfrɛɛ wo biom kaa biribi biom kyerɛ woɔ? Never. Wofiri Saltpond san baa back to. Obiara amfrɛ me. Ɛno na meyɛɛ sɛ nka me ara mɛfa me kwan. Ɛna me maame tuu me. Nso na meyɛ obi a sɛ wode biribi saa di me a, in fact sɛ Nyame amba mu a, mede bɛfa me kwan so. But me maame tuu me fo sɛ mengyae. Ɛno nti na megyaeɛ. Na wɔn se akwadaa no awu adi sɛn ansa na wɔfrɛ wo maame abɔ no amaneɛ ama no aka akyerɛ woɔ Mebisa no? wɔn biribi a, wɔnka. Me mebisa no sɛ akwadaa no yare bɛn, dɛn na ɛkyerɛ sɛ ɔyareeɛ, mante ne yareɛ, okay fine, mo se wawu, ɛyi ne funu ne wɔ he? Ɛno nso moankyerɛ me, okay baabi a mokɔsiee no so. Ɛna ɛdi nkɔmmɔ. Ɔfiri Dawenya prampram tɔnn ɛna ɔbaeɛ na yɛne no ntoa yɛn nkɔmmɔtwetweɛ no so na yɛnkɔ so ara mmisa no questions no sɛ ɛbɛyɛ a wobɛte asɛm no ase yie paa. Okay, enti no ɛm wɔkɔɔ ɛm saa Atiko hɔ no, ɛhɔ no na wofrɛ no wokɔsra no hunu sɛ ɛhɔ na ɔwɔ ampa na mmom no ɔnkɔɔ baabiara. Daabi da, na Okay. hɔ ara na menim sɛ ɔwɔ. Okay, enti ɔkɔɔeɛ no, ɛdii sɛn ansa na worekɔ hɔ a yɛreka kyerɛ wo sɛ wɔkɔ Salt Pond? Good, am sɛ bɛyɛ 2 months. Bosome 2. Na Na wo. metaa sra no. Okay. Metaa sra no, but last visit a me visit no no, mekɔɛ bɛyɛ bɛyɛ one month ɛna metee sɛ ɔkɔ Salt Pond. Na abayɛ yi wo ne no teɛ no, na ebia saa berɛ no menim deɛ na biribi wɔ ho kakra na ebia wɔne wo wɔ hɔ anaasɛ because abayɛ a obi aka akyerɛ wo sɛ w'adamfo pa aka akyerɛ wo sɛ ɔgyina circle deɛ na ano yɛ me den, ebia na ɔnɔ ɔbaa na ebia na biribi na ɛwɔ ho nti na na ɔbaa bɛpɛ bi adi akɔ. Okay, good. Ma asɛm ne sɛ abayewa no ankasa mehu no na m'ani si no so kakra. Na mesen no bɛyɛ, mentwa ntorɔ, bɛyɛ 9, 10 years. 9 to 10 years. Yes, na m'ani afiri ase because ne maame koraa ɔnsen me bebree. Oh, Ne okay. maame nankasa yɛ maase no koraa mpo bɛfa ne sɛ bɛyɛ 60, bɛyɛ 60, 61, nti me nso bɔ me 50s, nti maame deɛ ɔntumi nwo me, ɔyɛ me sister panin. Ɔyɛ wo sister Ɔno panin. nso m'ani afiri kakra. Aha, mewɔ me 50s, maame no ɔntumi nwo me. Okay. But na maame no akwalaa no girl Ne kura wote so. Aha, nti ɛyɛ saa no mehu sɛ na nkɔfo like ɔmo rush no. Otumi ka kyerɛ me. Ba mehu sɛ na ayɛ sɛ n'adwene sesa, but abere a ɔwɔ ɛhɔ no de, menhu no bɔne so too much. Ɔkɔ Atiko no na ɔsesa, because saa girl na yɛfrɛ no Naa Adwoa no, Naa Adwoa no hɛn, ɔno no yɛ ne ne maame nua, mɛfɛn sɛ ɔyɛ ne cousin. Na in fact, me a mehu sɛ ne aunty no koraa mpo no, suban a ɔwɔ mu no na ano ɔhye, but metu me ho fo me ɛhɔ na girl no ɔsesan koraa. Ɔno na ɔsesan. But me so mehu sɛ time a na me ne no wɔ Tɛma no, ɛyɛ J County no, mehu sɛ afei na ne suban bi sesa. Menya saa challenge paa ne suban, but ɔkɔ Atiko no de, Ɛbɛ wiewie koraa. Ɛwɔ na me so metu me ho fo sɛ at least mɛhwɛ me ba. Wode twee wo ho. Okay, na akora no wotu ne din? Okay, na yɛyɛ sɛ nka mɛware no. Wɔn sɛ meka sɛ yɛbɛtu kwan, nti meyɛ sɛ nka ne din to mede bɛyɛ engagement na mede ne din to no ɛde atoa so. Na ne nante no so bɛkyɛɛ kakra, ne nante no bɛkyɛɛ kakra, nti ɛbɛma a meyɛ sɛ mɛware, yɛbɛyɛ engagement ayɛ wei no, ɛna mehu sɛ no suban na ɔwɔ mu no de, nti ɛhɔ no na anyɛ wei. Nti akwaraa no yɛwɔ no Friday na ne din de Kofi. Ba mankɔto ne din sɛ bia na menim sɛ nka mɛyɛ no engagement na nka mede afei Wode ato din. Mato ne din. Okay, na yɛnhwɛ sɛdeɛ wosi ka age differences no. Woanyini kyɛn no kakra, nti ɛberɛ a n'abusua hu sɛ wo ne no ɛna ɛwɔ hɔ no, wɔn ma ntia sɛ bi a wakɔfa panin like akakra bi na ebi a obetumi ne me ayɛ pɛ anaa wo sister panin ne ade aha, nti no na wɔn mu ntia sɛ wɔne ne wɔ hɔ? Never. Age ne nti? Never. Na ne maame koraa na me ne ne te fine paa. Wogye ebi a biribi a na ɔ ayi wohwɛ no ɛma bi so ne maame mo so anaa? Because ɔn sɛ ɔkasa no, wosi ne nua bɛrima koraa bɛtena hɔ. Yes. Ɛma wowo hwɛ no. Correct. Nti ebi a na wɔn mu nim sɛ wɔn nya ahodidi, nti no ɛnea yɛ nidi ho ɛ na eduru baabi a yɛayɛ deɛ ɛbɛyɛ. Okay, ɛnyɛ ɛno ne saa pɛ se. But na ɔmo ankasa no, ɔmo ankasa no na ɔmo pɛ m'asɛm a ɔmo agye me to mu. Yes, maame no gye me to mu, ɔmo pɛ m'asɛm ma ne brothers na ɔmo ne ne te ɛyɛ J County no nyinaa no, oh, me ne ɔmo nyinaa te fine. Mante biribi sɛ, oh, bra yi w'anyi sen wo too much anaa biribi sa, never. Mante biribi sa, nti na menim sɛ at least me ne ne yɛ fine, me ne ɔmo yɛ fine paa. Ɛna ne bra na yɛfrɛ no ɔdi ɔmo anim no, yɛfrɛ no Pastor Ben. Ben. Good, but ɛyɛ girl na me ne no woe nankasa no a yɛfrɛ no Ewuradwoa a ne din de Joyce Queen no, ɔwɔ nua bi a ɛyɛ ne biological brother, brothers baako de Kofi, ɛno ne yɛ Joyce no n'akyi ba pɛɛ. Ɛna Kofoɔ no so ɛyɛ Kofi n'akyi ba, ɛno yɛ ne nuanom ankasa a ɛyɛ maame baako, papa baako. No, one madam sɛ different girl no de so ne papa. Good, but two boys no de, ɔmo maame, ɔmo papa yɛ baako. Baako. Good. Ɛna ɔwɔ nua bi a ɛyɛ ne step sister bi so, yɛfrɛ no Esther, na ɔne ɔmo nyinaa na ɛte. Ɔmo nyinaa nim me a sɛ biara meyɛ aduane a, at least mɛma no yɛ aduane a ɔdi bi. Biribi saa, nti me na me ne ɔmo te fine. Ɔne ɔmo te fine. Okay, nti sɛ ɔne ɔmo te fine deɛ a, na neɛ ɛyɛ dɛn ɔkɔɔ Saltpond no, ɛdi sɛn ansa na wo trace no akɔ hɔ? Even Saltpond hɔ no koraa mpo, abere a afahyɛ no bɛduru mu a wakɔ no mpo, na ɔyɛ obi a ne maame de no kɔɔyɛ baayɛ sɛ ɔmo kɔ spend some time bi kakra ɛhɛn, ɛma me koraa mekɔsrɛ ɔmo ɛbaeɛ before ansa na saa afahyɛ no ɛba a ɔsan so aka kyerɛ me sɛ ɛhɛn mekɔsrɛ ɔmo sɛ ɔkɔ Ɔkɔ hɔ no. Ɔkɔdi afahyɛ no. Okay, alright, nti wokɔɔ hɔ no deɛ, ɔno wokɔɔ hɔ no ɛdi sɛn ansa na wo wotoa no? Bɛɛ bosome anaa bosome 2 anaa 3 ɔkɔɔ Saltpond no? Okay, time a ɔkɔɔ, ɔwɔ Atiko no, na me time ɔwɔ me nkyɛn na ɔkɔ Atiko no sɛ ɔkɔtena, ɔkɔsra ne ɔkɔtena ne nana ne nkyɛn no, me no na mewɔ Tɛma, nti ɛhɔ no na ɛyɛ a na mekɔsra no. A ɛna mehu wokɔɔyɛ sɛ no, yɛkaa sɛ aha ɔkɔ na hɔ. Mpo wakɔ Saltpond, ɛyɛ ɔkɔba. Oh, na ɔkɔba. Ɔtumi kɔba, ɛma ɛda bi ɔkɔ, ɛma me metoa no wɔ hɔ. Ɛma mekɔdi 2 days ɛkoraa wɔ hɔ. Abusua no gye wo tena Oh hɔ yes. 2 days? Good, 2 days ɛma me nua me ne nyɛ wei, but ɛhɔ no koraa mpo no, obi tia me nan so kakra sɛ sɛ girl no ayɛ sɛ ne uncle. anaa obi pɛ sɛ ɔne ne kɔ aburokyi. Yes. Ɛne ne nkurɔfoɔ wɔ outside paa. Yɛ ne bra, ne maame nua paa, am sɛ ne maame ne deɛ ɔno mmom n'akyi ba ne ne maame no, ɔno wɔ outside, ɛnam sɛ wafa wabɛfa nipa bɛyɛ baako mmienu bi ɛde ɔmo. Ɛde wɔn kɔ. Good. Oh, okay. Na wokɔɔyɛ no, wohu sɛ bi a ɔba no ɔyare, wohwɛ sɛdeɛ akwaraa no si te a, wohu sɛ bi a ɔyare? Okay, ɛna meka sɛ deɛ na menim sɛ problem ɛwɔ kakra no sɛ na ne nanteɛ no Ɛna na ɔnya nanteeɛ? Good. Ɛno deɛ wɔ hɔ. Mewɔ wɔkyɛɛ no- nanteɛ? Ɔkyɛeɛ, ɛno ne adeɛ a na menim. Ba sɛ wokɔɛ na yɛsi bi a yadeɛ bi akye no wɔ yareɛ bi a wokɔɛ no, wohu no, sɛ wo ba no afɔn ma wobisa ne ɛsi o nanse no ɔyare anaa biribi saa, ɛno deɛ wante biribi sɛ obi anka biribi saa Mante nkyerɛ hwee. wo? Okay, nti wofiri Saltpond kɔɔyɛ no, ɛdi sɛ yɛansa a yɛfrɛ waka kyerɛ wo sɛ wo ba no awu? Good, ɛna meka sɛ bɛyɛ one month to 1.5 months. Saa berɛ na akora no wanya bosome sɛ anaa mfe sɛn? Okay, na akora no mɛfɛ sɛ ne wanya one year. Yes, ne wanya one year. Na wonkɔɔ Saltpond no koraa no, sɛ kɔba sɛ ne sika a wosɛ de ma no, alright, deɛ wɔsɛ agya yɛ bia na ayɛ? Meyɛ sɛ mene no wɔ ba, nti metɔ, meyɛ deɛ ɛsɛ sɛ meyɛ, metɔ ntare, metɔ mpɔboa, metɔ kɛ biribiara, everything meyɛ. Wante ne yadeɛ, wante ne hwee deɛ ɔte ya ne ne wuo? Yes. Hwan na ɛbɔ wɔ amaneɛ? Ayi ɔbaa naa Joyce na ɛka kyerɛ wo anaasɛ ɔmaame? Hwan na ɛbɔ wɔ amaneɛ sɛ Thank ɔba you. no afiri mu? Thank you, ma. Mekɔtena Community 11 Tɛmawa na yɛwɔ tu sɛ mekɔtena 11, nti ɛhɔ no na mewɔ a meyɛ adwuma, nti mewɔ a na maba ebusuafie kakra, nti ɛhɔ no kora mpo na mefi hɔ ɛkɔsra no wɔ Atiko hɔ no, na am sɛ me maame frɛ me, nti frɛ no ɔfrɛ me no, mekɔɛ na me maame de tu m'anim sɛ sei na ɛyɛ Ewuradwa no ne maame aka kyerɛ ne sɛ me ba no efi mu. Oo. Saa. Na kyerɛ sɛ yɛntumi yɛmfa nsi w'anom, yɛde si wo maame so. Good. Ɛna wo maame mmom Me bɔɔ mmom wo maame amaneɛ? frɛ me ka Okay, kyerɛ. nti wo maame ka kyerɛ wo no, hwan na wofrɛ no yɛ anka wo confirm nea wo maame aka akyerɛ wo no afiri ne hɔ? Good, na mefrɛ ɛyɛ girl na me nsa nka no, mefrɛ a me nsa nka no, nti mpo de meyɛ m'adwene sɛ mefrɛ kora mpo a me ne si kwan so a mekɔ, efisɛ asɛm no de na mente ase a makɔsra me ba, yare biara nyɛ no, deɛ menim an sɛ ne nante no mmom na ɛdelay kakra, but ɛyɛ dɛn na ɔbɛka all of a sudden woka kyerɛ me sɛ akwaraa no ewu? Nti in fact me mpo de na yɛ me ne si kwan so a mɛka sɛ na me nan baako mpo si hɔ, efisɛ na menya abere. Na ɛno ne wo first born anaa? Yes, ɛno ne me first born, ɛno ne me first born a me ne girl no ɛwɔ. Ɔdo Nyame fa me bɔ ne nkyɛn, me ne wɔ no ayɛ sɛ nyinsɛyi baako bi bɛn mu. Good, wɔn ɛno de nyinsɛyi baako bi bɛn mu, but ɔno ne me first wei a me ne no wɔɔyɛ. Nti wabakan ne saa Boy no. Kofi no? Good. Sɛ wo sɛ yɛwo no Efiada. Fida, yes. Nti wabakan no. Mabakan. Ba yɛnhwɛ, wofiri hɔ bɛduru yɛ wofiri Saltpond bɛduru Tɛma no, saa one month na ansa a wɔn bɛfrɛ wɔ no, na wafrɛ na wofrɛ lady no ɛne ne kasa sɛ bi a yɛba no ho te sɛ ɛne Oh ade? yes, me ne no communicate yi, me frɛ o, mo ho te sɛn, sei wia na ma yɛ wei. Within saa one month no? Yes. Na wo ne no Oh, communicate? yes, na me ne yɛ a no kasa. wɔabɔ wɔ amaneɛ sɛ akwaraa no yare? Never. Hey. Wammɔ me amanneɛ anka hwee ankyerɛ me. Yɛ a wɔn se ɛdeɛn na ɛyɛɛ no sɛ wawea wawea wɔ wɔ na wɔ ɔweawea wɔn nni hɔ, ɛna obi de motor bɛbɔɔ no, obi de bicycle bɔɔ no, obi de car bɛbɔɔ no, wɔyare kɔdaa hospital, na wɔn kyerɛ mu kyerɛ wo sɛ ɛdeɛn na ɛyɛɛ wo ba no a wɔwuiɛ? Ma Bible na ɛda hɔ yi, hwee mante hwee, deɛ mete a ne sɛ ɛsɛ wawu. Wote sɛ owu no a wobisaa wɔn no sɛ ɛdeɛn na ɛkum wo ba no? Good. Wɔn ka sɛ deɛn na ɛkum no? Ɔmo anka hwee ankyerɛ me. Wohu sɛ me maame ka kyerɛ me na Wokɔɔ hɔ? Mekɔ hɔ straight. Ɛyi na ade asa pa, nka ɛnsa mpo anka anadwo no na nka metu, but me ma ade kyeeɛ ahomakye no na mesii mu na mekɔɔyɛ. Mekɔɛ na mekɔbisa asɛm no sɛ sei na mate na akwara no wewu a, dɛn na ɛbaeɛ a owuiɛ? Ɔmo ankasa me ho. Okay, fine. Me second question, okay, nti owui no so ɛmfa na mo ne no kɔhyɛ fridge bɛn na ɔhyɛ mu? Akwaraa de mefiri sɛ ɔwu a ɛnyɛ wo nko a na ɔwɔ no, me ne ɔwɔ papa, nti biribi ni adɛn na nka wo ɔmfrɛ me mpo na menna wo sɛ akwaraa no ɛwu? Okay, fine, ɛmfa na fridge bɛn na mo ne hyɛ mu? Ɛno so pitwi, ɔmo anka hwee ankyerɛ me. Ɛna mebisa sɛ okay, ne nyaa nkwadaa no ɛmfa na mo sie no? I'm ready, mɛtu fon no. Mese okay, ne nyinaa mo nkasa me ho deɛ, ɛne de ɛhe na mo si akwadaa no na me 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 memfrɛ memfrɛ m'abusuafo na yɛnyɛ deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ. Mekan a, ɛno na nsuo dware me a mesi me ti ase a, ne aunt, ɛyɛ me me girlfriend no ne maame nua, ɛde praeɛ. Ɔde gyam w'anim anaasɛ ɔde yes. Sɛ me de, oh, meyɛ smart nka ɔde me a menim deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ, ɔde yie sei ana me so. Nti maame no mpo ka kyerɛ ne sɛ, ah, dɛn na ɔyɛ no? Wokaa sɛ wode wobɛkɔ akɔ report case no? Yes, me sɛ mekɔ police station na mesɔre ana sɛ wokita praeɛ no menim na ɔde yɛ me sei a, na menam menam obi a mekɔ police station na menam eh, nwuram. Papa bi na ɔhu me na ɔse, ah, ɛhe na mekɔ? Sɛ ebia ne ntasentase na asi wo soɔ kɛkɛ, sɛ akɔ, wotee sɛ wo ba no afiri mu saa no a, wokɔ, ɔma anya asɛm papa bi anka ankyerɛ wo nti, asɛ bɔ, ahaa. Ɛfa m'adwene mu, because na police station na me sɛ mekɔ no, me nenam baabi, nti papa no mmom na ɛgyee me, ɔde me baeɛ, because na menim baabi a menenam. Ɔde wo firi Salt Pond hɔ kɔɔ Ɛbaa ɛhefa? Ɔde me baa kwan ho. Ɛbɛfaa kaa. Ɛna ɔbisabisa me ara na agya mekyerɛ no sɛ mewɔ Anomaabo sei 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 a, agya wɔn bɔɔ mmɔden ara de me kɔɔ fie Tema back. I see. Yes. Yɛbɛba abɛtoa so de afiri hɔ because asɛm wei deɛ anadwo ma no asɛm papapapapapapapa. Within one month na wofiri Sotpon kɔɔ Tema no, emu nyinaa na wo ne abra ababaawa yi kasa. Na me ba yi ho te sɛ, oh, ne ho yɛ ne adeade, na afei yɛ sɛ bɛka akyerɛ wo sɛ wo ba no awu, ano ɛden, nti yɛbɛba hɔ. Na apɔw te sɛn? Yɛda Kristo ase. Yɛbɛsan akɔ biom. Wo din? Pakyɛw, me din de Richard Tawia. Richard Tawia, ɛhenefa na afiri baeɛ? Mefi Dɔwenya. Dɔwenya. Prampram. Prampram, Dɔwenya, okay. Um, Dot one FM Ezra TV na kyerɛ sɛ yakɔ yakɔ akɔhwɛ ɛyɛ ɛm Richard Tawia Dowenya na ɛm wɔde to yɛn anim sɛ ne ba ɛm abusua ne ɔba a ɔne ne wo yɛ abusuafo se ne ba no afiri mu, nanso wɔn paa deɛ ne maame saman abɛso no daeɛ aka akyerɛ no sɛ go! Kɔ na kɔhwehwɛ ɔba, ɔba no ɔte ase. Wayɛ bɛrima kentina wam kama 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 kama. 22 years. Ɛɛ te sɛ wo a wo kyɛ sɛ wɔ ne wo gyina hɔ koraa no a wɔ wɔ wasene wo, wɔso wakyɛ wo ne no koraa nam ɛbɛka sɛ dabrɛ wo nua yɛnka sɛ ɔba nti kɔ na kɔhwehwɛ w'adeɛ. Ne sɛ ɔde baa ha sɛ agya yɛbɛtumi adi akyire ama no. Pastor Julius Akwaaba. Maame Josu. Wokɔ Salt Pond. Yeah. Ɛɛ kɔyɛ follow up. Nkyene pɔn. Ɛɛ Richard Tawia ne n'asɛm no kɔyɛ follow up wɔ ho no. Ɛ ma yɛ biribi ketewa bi, menim sɛ ɛyi videos no. Yeah, ɛne biribiara wɔ wɔ around and um, ɔbaa ne maame. Maame no nso. Joyce maame nso ayɛ krado sɛ ɔne yɛn bɛkasa. Wɔne yɛn bɛdi nkɔmmɔ. Yeah. Ɛne nnipa no a busuani bi a. Dennis Dennis nso ayɛ krado so ɔne yɛbɛkasa. Ɔno mmom na mefa sɛ asɛm no nyinaa no egyina no so because yɛn nua Richard ɔbaa yi n'asɛm ne sɛ ɔne ɔbaa wo ama ɔbaa no ɔhwɛ anamotomutu ɛba ba mu na ɔne maame no koraa yɛ free a ɔfii sɛ ɔyɛ nkrataa nom ne ade ɛde ama maame no akɔ n'ani baa ne ho so anam sɛ yɛtwa si Awi aseɛ na yɛ sɛ ɔbaa no mmom na ɛkɔ, na ansa na ɔbaa no bɛkɔ no na yɛafrɛ no abɔ no amaneɛ sɛ ne ba no awu. Na kwan a yɛfrɛ no bɔ no amaneɛ sɛ akwadaa no awu no, nteaseɛ anhyɛ da amma mu, nti ɔba abusuafoɔ sɛ ɔbɛbisa mu ne adeɛ a, ɔsɛ abusuafoɔ bɔ odwa. Afei ɔtrɛten sɛ sɛ moamma hu baabi a mosie me ba ne adeɛ a, me nso mɛkɔ police station. A yɛ a maame bi asɔre de praeɛ abɛfa ne tiri ho sɛdeɛ ɔkyaame no so ɔyɛ ne den o, ɛne ɛne ɔsɛ ɔte si kwan so a ɔkorɔ no te sɛ nwura mu a nam nwura mu a sɛdeɛ Nebukadnezar te asi nwura mu kɔwe serɛ no. Nti ɔsɛ hɔ na nyame domfoɔ bi hyia no, ɛna ne ɔkyɛn sɛ bɛrima no ahe na akɔ no, ɔkyɛn ne kurom kwan agya bɛrima no de n'ani kyerɛ ne kurom kwan. Nti wɔn de wɔn ansa mma abusuafoɔ no koraa ansa nkɔ police station nso na kyerɛ sɛ ɛɛ na mo ɛno akyie ɛna ne maame wɔ akyi daeɛso ne nneɛma bi a ɛba no sɛ ah, me maame daeɛ a wasom yi deɛ na yɛ sɛ me ba no ɔwɔ anaa ne deɛ ɔkɔtu ne nneɛma hwehwɛ pictures ne adeɛ a ɔne Joyce yi atwitwaeɛ foto sama nyinaa de baa ha kyerɛ sɛ ɛyɛ ampa sɛ ne maame asom daeɛ a ne maame kora ne maa ne hu baabi a foto no ɛhyehyɛ sama no kyerɛ ɔkyerɛ ne sɛ ne ɔyere nkrataa no nyinaa hyehyɛ ha na saa tam na ɔbaa no asesa foto no nyinaa de adwane nti na ebi ni hɔ sɛ nyɛ ne maame na ɛsom daeɛ a nka ɛdi yɛ no na sɛ samampa samampa tumi aboa na mena nya evidence ɔde bɛkyerɛ sampa ne ba te ase na ɔmo sɛ wawuo nti Asɛm no twetwe yɛn aso ama ma yɛyɛ sɛ yɛbɛdi akyire. Na yɛkɔ yɛdi akyire kɔhyia ma ɛɛ Joyce ɛɛ ne maame. Yɛkɔ akura na Joyce ɛɛ ɛwɔ Salt Pond hɔ, Central Region, ɛwɔ ɛɛ ɛɛ wɔn fie a wɔn teɛ. In fact, yɛduru hɔ a na ɔsi fie no nyinaa sɛ yɛ yɛ video na yɛ video fie no nyinaa ɛde ba. Nti yɛkɔ yɛ na ɛɛ man na ɔwɔ hɔ no ɛm sɛ ɛɛ ɛɛ Auntie Ama nua bɛrima no no. Nti ɛne Auntie Ama nua bɛrima no ɛredi nkɔmɔ no ɛna ɛɛ Kwansi ɛna ɛɛ Auntie Ama ankasa baeɛ. Ee, yɛde amaneɛ bɔɔ no sɛ deɛ Richard abɛka kyerɛ yɛn ni, na yɛ no, yɛntena obi asɛm so saa kwa. Yɛwie a, yɛdi akyire hwɛ sɛ deɛ ɔreka no yɛ ampa anaasɛ ɛnyɛ ampa ansa na yɛatumi ahu deɛ yɛde poma ɛbɛtoɔ. Na ɔso deɛ yɛka no deɛ saa na ɛteɛ, na ɔno nso starte sɛ ɔkyerɛ ne nsɛm mu mama. Na ɔkyerɛ ne nsɛm mu no, na kyerɛ sɛ Richard no koraa no, Nokwasɛm ne sɛ, akwadaa no a wɔse wɔhwɛɛ no ne adeade no, na sɛ ɛhɔ nko de yi ma no sɛ wohwɛ bɛn na wohwɛ akwadaa no, ɛyɛ me ɛna mehwɛ akwadaa no. Ɛyɛ Richard sɛ woboa na akwadaa no yɛwo me na me fie kora na ɔwo no sɛ wowo no wie na ɔde bɛtɔ fie a mebɛfa no bɛba ɛhwɛ bɛn na na ɔde hwɛ no. Na sɛ asɛm no yɛ ayɛ case. Na sɛ maame no asɛm a ɔpɛ sɛ ɔka ne sɛ akwadaa no koraa firi mu no yɛpɛ no ɔsɛ ɔhwɛ no nti yɛpɛ no a yɛnhu no nti koraa no a yɛnhu no nti ne maame mu ɛna ɔmo bɔɔ no amaneɛ na ne maame nso koraa ɔmo bɔɔ no amaneɛ no after ɛm sɛ month akyi ɛna Richard ɛba ɛna Richard ne se oh yes ɛna Richard ne se ne maame no mmom bɔɔ no amaneɛ no na ade kyeɛ pɛpɛpɛ na ɔbaa fie hɔ ba ha ba dɛn na maame no deɛ yɛabɔ no amaneɛ dada te sɛ ɔbɛbɔ sɛ ɔmmɔ no sɛ ɔmo ɔmo hwɛ wɔn anim kwan sɛ maame no abɔ amaneɛ ɔmmɔ amaneɛ no sɛ ɔde yɛ yɛn hu akyerɛ kwan nti mmerɛ a maame no nti ebi a maame no nso bɔ no amaneɛ bɛyɛ one month akyi. So the question is that ɛneɛ sɛ wo nso wohwɛ nyɛ den deɛ wa wo maame na wobɛwuo ne abɔ no amaneɛ deɛ sɛ nka da no a ɔno nso ka kyerɛ na ɛde na wo maame mmom delay yɛ mmom ansa wɔbɔ amaneɛ, just that ɔte asɛm no deɛ na de kyea bɛtu anɔmɔ but asɛm no ɛtumi nso aba sɛ na Richard maame nso hu ne ba no nti na wɔntumi ammɔ antena ammɔ no amaneɛ no. So saa na ɛhɔ no kɔkɔ yɛ ntina akɔyɛ te sɛ ɔsɛ Richard no kɔ adwuma ayɛ sɛ ɛba deɛ sɛdeɛ te bɛn kɛse sɛ ɔma no hu sɛ wawu ampa na evidence bi a ɛkyerɛ ne sɛ bi ɔma no de bi, but ɔmo nso kyerɛ sɛ one month yɛntumi nfa funu nti wɔntwɛn wo saa time, but yɛbɔ wo maame amaneɛ yɛnte mo nka no nti no na ɛsɛ sɛ yɛyɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɛyɛ yɛ yɛbusa Richard na ɛno nso ɔde ɛhɔ nso toto paapaa so a sɛ ɔbaa ne adeɛ na kyerɛ sɛ deɛ woman sɛ na bɛyɛ one month bi ne ntaba bi deɛ na aba abɛda hɔ na ɛsɛ maame no asɛm a wɔka kwan bi so no wotumi sɛ ɛnokorɛ bi yɛ dɛn ɛwɔ baabi. So yɛdi mu nkɔmmɔ a kɔduu baabi na afei deɛ aburokyisɛm a ɛbɛtɔ mu ano ɔkyerɛ sɛ ɛm sɛ na ɔmo ku ne ba no nti no na ɔmo pɛ sɛ ɔmo de akwadaa no dwane na kyerɛ sɛ na yɛ sɛ ɔsɛ ɔsɔfo adeɛ no deɛ kɔyɛ ne sɛ me na me obi de buroni bi bɛfam atu kwan eti wo koraa na me ne wo nante ho di ho akɔneaba ne ade na akyiri ɛna obi ti amena so sɛ saa nkurɔfoɔ no ɔmo de mmaa no kɔ a ɛna ɔmo yɛ ɔmo basabasa nti wɔn ahwɛ na waba aba kɔ basa nti ɛbɛyɛ atwa akyire. Ɛna ogyaa akyire di nti wantoa so koraa biem na after ɛno n'akyi no ɛna ne ɛ ne ne bra a yɛ sɛ ɔba bɛfa ne ba Joyce no atu kwan eti ne bra no baeɛ na ɔbɛfa Joyce no ɛkɔɔyɛ no saa brɛ no na ɛ ne bra no nso yere no nsɛ ntawantawa kakra ɔntene ho ase ɔbɛfa ne nua ne ade nti na ama efie nwo saa nti na ama pressure wɔ nti Ɔno no teeɛ no ɛna ɔse aa ne ɛm sɛ saa aburokyire no a maame no kaa sɛ akorɔ saa nyɛ ɔno na ne baa na yɛ sɛ ɛhɔ no nso no maame no nkyerɛ mu ɔde baeɛ no na aba abɛyɛ clear sɛ ɛɛ Richard ɛntie nkɔmmɔ no mu yie ɛna ɛmaa ne baa saa na ne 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 wie kwan sɛ na maame no ne Richard maame yɛ fine. After wuo no akyi nyinaa no ɔkɔ tɛm a wo ɔba ɔba mɔ Joyce maame Joyce maame ɛne Richard Richard maame yɛ free through Richard no nti na ayɔnkofa na da wɔn after wuo no akyi kura ɔmo adi nkɔmɔ awie ɔba ɔba fie hɔ ɛne mo bɛ oh oh yes ɔba fie hɔ na ɔmo yɛ fa na ma bisa ɛɛ ɛɛ Richard sɛ na ɛte sa ɔsɛ oh maame deɛ mɛka sɛ ɛnam ti bɔnne a na sɛ ɔba mpa akora ne wuo no akyi no akyi na ɔmo di nsanwosoɔ but according to maame nkyɛn sɛ. Until Richard maame firi mu no ɛna ogyaa ne hɔ kɔ, but before sɛ ɔbɛfiri mu no deɛ akwadaa no wu akyi nyinaa no still ɔmo da so wɔ ayɔnkofa ɔmo ɛɛ nti maame no question sɛ Richard adɛn na na wofi sɛ wo suspect biribi anaasɛ wofi sɛ yɛ adɛn na wamma me me hɔ ɛna ɔse da no a wɔn ɔbaa fie hɔ na wɔn de praeɛ bɛtwa ne ho saa no nti na ama ɔsuro. Maame na ɔde praeɛ twa ne tiri ho yɛ ɛyi no wokɔtoo no. Ɔno yɛ kɔ yɛm sɛ yɛsɛ sɛ ɔno na ɔmo so wawu na mebisa ante ama ante ama sɛm sɛ ɔno kɔ ɔnte asɛm sɛ ɛɛ ɛɛ abusuafoɔ no bi anaasɛ area hɔ no wɔn a wɔtete ɛhɔ no ebia eti na ɔni hɔ. Na wɔn gye tum. Ɛno deɛ, na sɛ case no akyɛ nti na asɛ Auntie Ama nhyɛ dɛ hu sɛ yɛampa anaa sɛ yɛampa mm. But then according to Atona akyerɛ sɛ sister no koraa yɛɛ saa no, Auntie Ama no kaa sɛ ɔnyae ɛtea sister no ma no gyaeɛ. Ɔfo kyɛ anyansɛm no sɛ sister Ama no yɛ against wo a, ka obi ba bɛyɛ ɔsaa koraa kɔ ɔntea no. Nti ɛhɔ no deɛ, Atona agye to mu sɛ ɔyɛ saa koraa ma Auntie Ama no mum koraa na ɛtea nipa koraa ɔyɛɛ no saa no. But na Auntie Ama deɛ ɔnkyɛ da nkae sɛ gya na ɔmo bɔ odwa no obi ɛyɛ. But na Auntie Ama no point ne sɛ ɛɛ da no koraa no ɔmo a sɛ na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔkaa sɛ nka ɔmo nkɔkyerɛ no sie ɔkora no nkɔ a ɔmo anyɛ no, Auntie Ama kyerɛ sɛ ɛda no a ɔbaa ama Richard no koko. Oni koko ɔho. Yɛhyɛ nkɔmɔ o de video no ɛwɔ mu. Yɛ yɛde bɛ tubu sisi ya. Yɛhyɛ nkɔmɔ no ase ma edu baabi afei na ne ho wɔ so. Ɛnam sɛ ɛnam sɛ tobo ɛnam sɛ tobo tobo tobo. Ɛyi wɔn bu mu a. Ako bɛsi ne soɔ. Mama gyae ɛhɔ na maame no ka sɛ sɔfo so ohun nti ada no ɔka sɛ yɛamena nkɔ sɛ yɛ ama ɔbaa kekekeke sɛ yɛ na bɔɔ no bi akɔ no baabi nti nyɛ sɛ yɛka yɛyɛ no yɛsɛ yɛnkɔkyerɛ no baabi a yɛsi akwadaa no ne mu ɔbaa no wɔanya ntoboaseɛ ɛna gengengengengen sɛ a ɛna ɛde abufuo abufuo no obiara ɛhwɛ teɛ no obiara ɛsɔre ɛkɔ no baabi ne sɛ asɛm no ɔmo anka koraa nwie ɛna saa pinkye pinkye ba no obiara de kɔɛ. Nti nyɛ sɛ na abusuafoɔ no mpɛ sɛ sɛde na ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ sɛ nkɔmɔ nkɔkyɛ no ɔmo sɛ ɔmo ma no nkɔhwɛ ɔne adeade no na nyɛ saa na ɛteɛ. Nti sei na nkɔmɔ no ɛkɔkɔ wei. Nti Auntie Ama deɛ ɔse ebi a yɛbɛfrɛ no biara no ɔne yɛbɛkasa no, onim sɛ ne ba no ɛnte ase. Sɛ ɔte ase a, ne nana no ɛnte ase. Ɔte ase a, nka obɛtumi kɔ asɛ nsuo ama because ne ba no wɔhwɛ no paa, nti nka obɛtumi asɛ nsuo ama no koraa de anom. Nti nka ɔmfa no nkɔhyɛ baabi a sɛ wawu. Okay, nti yɛntwa yɛn ho mmra atiefoɔ, yɛtwi yɛn ho sema no yɛba a yɛde video no sɔtpɔ deɛ no yɛ a na Richard Akomateɛ si ne so a ne ho woso kyɛkyɛkyɛkyɛkyɛkyɛ ne nea ɔkyerɛ wɔ hɔ ɛne deɛ ɛkɔɔ so no. Yɛtwi yɛn ho ba a yɛde video no bɛto ama hwɛ bi nti ɛnyɛ afidie no mfiri. Okay, nti yɛ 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 yɛbɛyɛ yɛ yɛ yɛbɛ yɛbɛkɔ akɔbɔ. Ɛyɛ voice no. Voice no yɛbɛkɔ hɔ na kyɛ sɛ yɛ yɛ yɛakɔhwɛ deɛ ɛkɔɔ so ɛwɔ ɛberɛ a yɛkɔɔ Salt Pond no. Okay, ma yɛbɛbɔ ɛyi no ɔho Salt Pond video na ma ɔmo ahwɛ, but ɔn sɛ yɛbɛtwa ɛho siesie a nso na yɛtwa ɛho ba, but ɔn sɛ wohwɛ nkɔmɔ a yɛredi nyinaa ayɛ abusua mu nkɔmɔ. Ayɛ abusua mu nkɔmɔ. Ɛna sɛ wohwɛ asɛm no nso a akyɛ, nti na meka sɛ nsɛm no bi koraa wɔ hɔ a ɔho adansefoɔ no bi wɔ koraa na ɔmo werɛ fi deɛ akyɛ. 23 years. Akyɛ, story no ɛyɛ long ɛyɛ, nti nsɛm no bi wɔ hɔ a wobusa a te sɛ de na meka Auntie Ama sɛ questions no bi wɔ hɔ na wobusa na ɔna ɔnkae, ataa sɛ wei na ka no nti ɔntumi nso nka sɛ ebi a sei aha nti no, but wotumi sɛ ɛyɛ adeɛ a akyɛ. But me na ade bi a meka sɛ yɛbɛtu adeɛ bi ho anamo ama a, especially sɛ ɔwɔ document bi anaasɛ ɔwɔ audios bi nom ne ade ade koraa a ɛbɛtumi atrace ama yɛhu koraa na nka no nso so ɛbɛtumi aboa. But ɔyɛ sɛ ɔni biribi a saa na baabi a na ɛha adwene kakra yɛ nkɔmmɔ nim no, ɔno aka sɛ emu hɔ baabi am sɛ bɛyɛ sɛ 4 months ago, sɛ bɛ more than that, ɔkɔ kurom kɔyɛ ɔno ano investigations a na ɔpɛ sɛ ohun asɛm no mu nokorɛ. Nti ɔso ɔkɔɛ no baa bi wɔ hɔ Salt Pond hɔ ama ɔkɔɛ ɔstart sɛ ɔne baawura no di nkɔ no hu sɛ saa baawura no yɛ Auntie Ama nua na obusa no Auntie Ama nua abusuafoɔ no ɔmo ase no mu ne ade na ɔbɛ busa Joyce sɛ ɔka Joyce na ɔbra no sɛ Auntie Ama nua na ɔkɔ ɛba na ɔkɔ aburokyire na ɔsɛ ah tɔ so ɔne di saa nkɔmɔ no ɛna ohun sɛ ahwɛ abira no bɛ nya line no ɛna ɔde so hɔ a. Ɛno deɛ sɛ wo Eti meyɛ na mbisa sɛ, ah, na ade na sɛ watumi abusa wɔn nyinaa atumi abusa Joyce ama ɔsi Joyce ɛto kwan ampa deɛ a ɛna abusa sɛ na me ba no wɛn. Ɔbaayɛ no so anka nkyerɛ sɛ asɛm no si in 2 years, after 2 years. Ɛsɛ sɛ wobisa. Me deɛ ɛyi yɛkɔ yɛ yi a na wɔkɔfa saa nkɔmɔ no aba nti ɛma maame no kora bisa sɛ, ah, na neɛ sɛ wotumi bɛduru ha deɛ ɛba yi nie mene fie nie ɛne no wɔama fie na wɔn ne point a na ogyina so ano sɛ deɛ esi yɛ no nti no onim sɛ ɔba fie a ɔmo ne ne bɛko deɛ onim sɛ nti na kyerɛ sɛ ɛhɔ no na nti mekura meka kyerɛ mene me nipa no a mene no kɔɛ no sɔfo no a ɔkɔgyaa me no ɛna ɔno kora ka sɛ abra ha deɛ woyɛ mfomsoɔ because adeɛ no a nti wako a bɛsi nnɛ no. Wakɔ bu sɛm ama yɛtumi a sɛ wonya saa information anka ɛno kora bɛsɛ ama wonyina soɔ ah. Sɛ deɛ o oh, adwa sɛ deɛ o oh, dwa sɛ ne ba no wɔ ha ne ba no ne nana ah. Ɛno kora bɛba obi adi kɛ ka kyerɛ sɛ ɔba no wɔ hɔ wokɔ investigation so bɛ fɔm ase obi so aka kyerɛ sɛ oh, nti kɛ ma wahoɔden ɛma wotumi ntɛ bisa. Mm. Ne ba panyin nɛ Joyce ba panyin no ɔde ne kɔ obi anaasɛ ɔwɔ ha. Yɛn tiɛ ma sɛ wode sɛ ɔno ɔno kɔ na na ɔmpɛ sɛ obi ayɛ me nso ɛ sɛ me nso me ne wo ni asɛm mm. Nti nka wowie kura nka toa so brɛ fie sɛ o oh, nkɔmmɔ sei na madie na sei na ɛkɔ so na sei na mesusu nti o oh, ante ama deɛ na ɛkɔ so kɔ ebi kura wobɛtumi ayɛ dɛ but wo so a meka hwee ankyerɛ no nti ɛhɔ deɛ na ante ama di ne ho yɛ paa sɛ ɛne ebi ano wɔ n'agenda bi ɛna ama wahyɛ da na deɛ maame no sɔ maame no sɔre gyina hɔ ama sɛ ah ɔsɔfo ho sɛ yia adwa sɛ yia na ɔteɛ sɛ dɛ ne maame. Tumi sɛ fɔm o maako ɛtoɔ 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 ɔyɛ ɛhɔ ara na maame no sɛ ato sɛ mekae ɔba ɔyere na ɔpɛ no ɛnyɛ ɔba ɛyɛ ɔyere sɛ ɔyere na ɔpɛ na mɛnka nkyerɛ me sɛ yɛde ɔba serious wɔ wu. Ɛyɛ wo yere na ɔpɛ no sɔfo sɛ memenim no ato menim no ato awala ma Joyce ne ba Joyce nwareɛ. Ɔsɛ ɔwo na ɔnwa ɔne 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 bɛrima nte hɔ madam sɛ ɔne bɛrima awo mmiɛnsa ɛna ato nso so awo mmiɛnsa ɛna ato nso agyae ato nso ɛne ɔbaa no nta nte ɔno nso yɛ single ɛna ɔsɛ angya me ɛna ɔsɛ angya me yɛde ɔda wo ma yɛdi nkɔmɔ ɛna ɔsɛ angya me ɔda ma kwan bɛ na ɔbɛfa so abɔ ɛsɛ yɛ yɛ adrɛs da so ti wei a ɔnware yei a ato so sɛ ɔno nso ɔnware ɛbɛtumi ayɛ yei a ka abɛka na ntam ada fam ɔso sɔfo de yɛnka wei no wie ne ba nti na ɔba yɛde yɛka wie a ɛho ɛnti na yɛ sɛ ato na sɛ wei no yɛto yɛ bo ase wei no yɛto na sɛ yɛ yare sɛ yɛ yɛ maame no tumi hu sɛ ato pɛ ne yere na wɔn sɔ sɔre yɛ na aho ɛna ato sɛ pasa ho. Pastor Julius sɛ maame sɛ yaa na yɛ si tiɛ. Asa oh Richie na kai. Ah Richie na kai. Oh oh yes ɔsɔre gyina hɔ ana ne nsa sɛ na ne yɛ yaa ɔsɛ sɛ yɛ. Owu owu. Ɛna maame no sɛ ato wopɛ ɔyere a wode ka kyerɛ m na mehu mɛyɛ yɛfa so ɛna ɛna meyɛ sɛ ante ama ɛni ho dwuma ma ɛdwuma a na yɛ sɛ ɛkwan bi so no in fact yɛdi nkɔmɔ nyina wie de na ɛkutwa no sɛ ato ne maame no wɔ ayɔnkofa paa kyɛ sɛ ɔmo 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 wɔ ayɔnkofa menka ne sɛ kyɛ sɛ problem biara ne ɔmo ntam akyɛ sɛ na sɛ deɛ abaa yɛ sɛ ɔsɛ ne bra kaa sɛ ɔnkɔhwɛ ne ba na ne ba no wɔ hɔ sɛsi a nso a yɛka sɛ nso ne bra no nso so kɔɔs aba a ɛkyɛ sɛ ne bra no se ɛnte saa na yɛpɛ sɛ sɛ bɛyɛ atiefoɔ ɛbɛhunu na wɔmahu sɛ nyɛ yɛ ne yɛwura obi anum ɛde aka asɛm akyerɛ obi nti no yɛne ɔno abɛkasa ama ɔno apuvu no owie a na afei yɛne ato nso akasa mene hu sɛ nipa no a ɔsɛ ɔbɔɔ wɔ amaneɛ no afei yɛne no akasa o ɔse sei na saa nyɛ saa na afei yɛwie. Na afei yɛwie na afei yɛ close ɛɛ eh, saa chapter no ayi yɛ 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 close that docket will be closed eh, na a a close nti yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video deɛ kɔɔ so ɛwɔ salt pro nyinaa no yɛ yɛnkɔ na kɔhwɛ. Sɛ yɛabɔ dwa yɛdi nkɔmmɔ sei na ɛna ɔno na ɔyɛ sɛ ofiri fie hɔ a bɛkɔ police station akɔ report sɛ wɔn sɛ ne ba a wɔne awia adwa ma wɔn awu ɔbaa nso wɔn ntoma akyerɛ baabi wɔn kɔsi akwadaa no nti ɔno ɛyɛ n'adwene sɛ kɔ ofiri fie hɔ kɔkɔ police station akɔ report ɛna sista ama enya ɛde praeɛ fra ne ti ho sei ɛno ano wankae biribi awie nti ɔsɔre yɛn no ebi a ato yi ase no ebi a ɔne nam kɔ no na nwura mu koraa baabi kyɛ sɛ Ɛna obi kohuu no a, ɔde no baa fie na ɔkyerɛɛ no baabi a ɔteɛ na nipa no boaa no ma no kɔɔ fie. Nti from there no, ɛna wamfollow ɛyɛ a ne maame no ayɛ sɛ ɔde ɔyi akyerɛ yie ne ade. Na sɛ wadwene ho ara, ne nteaseɛ nyɛ adwuma. N'akoma mu no, ɔhu sɛ. Ɔno ɔma mi hu sɛ Awurade dwuma. Enti ɔde ne nɔɔma no maa me. Ana n'adwene adwuma na ɔtumi ma wo namba ma wofrɛ yɛ yie? Na ɔsɛ ɛwɔ hɔ a ɛba. Ah, okay, okay, okay. Ɔma ɔrɛ ma me frɛ me ti. Na mesrɛ wo Awurade, mepɛ dɛ mene wo kasa. Me ba no ɔwɔ hefa? Ɛna Awurade aka ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɔwɔ aborosan so. Osi fam a ɔbɛfrɛ me. Mo ka kyerɛ ato na me bɛ nyinaa dɔn di easy. Me bɛ me bɛ mpɛ me ka nsɛm bebree. Wɔbɛba no akɔ nsu ama bɛyɛ amene. Na afa no akwantu na ɔtwi ne sɛ bɛbɛ da na ɔnyɛ easy bɛbɛ da yɛ na ɔnyɛ easy nti na afa na ɔnya ahotɔ. Na dame bɛ na awɔ kasa yi na ɔbɛbɛ no bɛbɛ ne bɛbɛ no kudu wɔ n'anu papa ɔnyɛ easy. Ɔnyɛ easy bɛbɛ da kɔmi nkasa atena ɔnyɛ easy. Fa ne sɛ ɔbɛfɛ bi adwa aba. Ɔnyɛ asɛm kakraba, meyɛ wɔn asɛm na meka. Ɔnyɛ asɛm kakraba. Na yɛ na efa na ɔwɔ so na na mo hyia ɔhyia papa bi ɔfa ne sɛ ɔmo ako na nti fa ne sa wɔ na wɔ se bi mo ba no mo na papa na papa bi wɔ na ase ba maame ɔyɛ sisi a na mo se bi na yɛ ne zi no. Nti na sɛ adwene bi antakyire sɛ bi a na mopɛ sɛ mogye Awurade afiri ne nsam nti bi a mo se akɔ na wu sɛ ɛgya ɛgya na ɔlala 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 ati wɔ ama mo mu nka mpo ɛmu mo asɛm a mo nka. Sɛ nkɔmɔ a yɛne wo die ne yɛne wo ne baabi a bɛdi adu deɛ yɛ te sɛ sɛ me hu sɛ na wo ne ato wo problem. Me ni asɛm me ni asɛm me ni asɛm bi a ato me ni asɛm ne maame mi ni wɔn nyɛ asɛm ne maame mi yɛ mu kɔ ɔmo kɔ wɔ fi hɔ mo sika ma ɔmo akɔhwɛ ante. Ɔno na ɔkɔto wo fie hɔ. Me sika ma ɔno akɔtɔ ɔno ɔyɛ aba. Ɛti maa mi sɛ ɛdeɛ bɛyɛ paa na yɛde bɛgyina so bɛhunu sɛ deɛ woka yi wopɛ sɛ wopuruvu wo ho sɛ ɛyɛ nokorɛ a ɛsɔfo ɛno bɛboa ɛno bɛboa wae. Village. Safoɔ village. From her to Mankasoro, Manke, Manse, Oyifa, na Manke, Yes, Dennis. Na me ne no yɛ adwuma wɔ Gakoa, na meyɛ clerk, tally clerk. Me ne ne nyinaa na yɛ tally clerk wɔ Gakoa. Mepa kyɛw o. Ɔfrɛ Dennis. Dennis ne ni. I know him. Dennis. Yes, ɔso wa. Dennis. Wɔn. Festival no mu no na me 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 baayɛ. Nti me baayɛ na me bɛ to. Hwɛ adeɛ, hwɛ sɛ wodi akyire nso saa deɛ a, nkɔmmɔdie deɛ saa, wodi akyire saa deɛ a, wo nso wonka w'asɛm o. Menim sɛ article na ɔmo wɔ a mekɔ sra ɔmo wɔ nti mekɔ wɔ article no na me aunt baako ɔka kyerɛ me sɛ Kwadwo ne abɔfra na mascot no ɛyɛ wei festival na mese ah adɛn na wokɔ festival no wontumi anka nkyerɛ me nti infact ɛhaa me ɛna ne aunt no ka kyerɛ me sɛ memfa nneɛma no a mede brɛ akwadaa no memfa mma no ɛne sika no na ɔmfa nkɔ na mese oh daabi na me ara meka sɛ me ara mede bɛba nti mpo mekyɛɛ no 20 cedis Sɛ na ɔnyɛ disturb nti mea me ma sister no 20 cedis na abia na abia ne nua ne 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 maame ɛna me maa no saa sika no sɛ na ɔnyɛ disturb nti na ɛyɛ Friday nti Saturday me kɔ back to Tema Saturday ɛna mea me ba sɔɔtɔn me bae no na me ba no yɛ na hyɛ small girl bi bɛyɛ 10 years n'akyi ɛna me hwim akwadaa no ɛna maame no ɔmo fi n'akyi. Ɛwɔ baabi a Awurade da bi a mebɛsrɛ Awurade ntaabodan bi na wayɛ no story building bi no me kwan good ɛma me mehwim abɔfra no fii ɛyi n'akyi ɛka no o ne papa na mepɛ kwan a mehu dɛ abɔfra no hyɛ small girl n'akyi no mampɛ ɛna nka megye abɔfra no ɛna agya Me me ka kyerɛ no sɛ sisi a festival a wode akɔyɛ aba me mempɛ but wode gye mekɔ ankyɛ na ɔbɛka kyerɛ me ma ɔbɛka kyerɛ me maame ɛma me maame so frɛ me ka kyerɛ me sɛ me ba no awu ɛma me tu anamɔ baeɛ a wɔn ka kyerɛ me sɛ akwadaa no wɔn asie no. Na na ɛyɛ ɔsɛ nti a ama ɔman ti kura ma ɔman sɛ akɔnɔ sɛ sɛ akora no yare a ɛduma ɔmo ɔmo wɔ. Never. Ɔmo. Na akɔnɔ ɔmo. How many years? Akora no wɔ one year. Akora no wɔ one year. Maame, tena ase ma me nkasa. Na nso ne yɛ na hore a. That is how they do. Saa na ɔyɛ. Maame nkasa. Nti kaka fo. Nti kasa. Nti abira ɛɛ me ba yɛ no. No, dabi, meba, meba, ɛyi, ɛyi. Deɛ ɔbɛtumi ayɛ aboa ne sɛ, ɔmo sɛ, ɔma wo wɔ problem sɛ abra no ɔdi bi a ka ɔmo ma wɔ report no koraa no, ɛfiri ka. Never. Meba, meba. Na maame yi ɛka sɛ, deɛ nti a ɛyɛ wo maame koraa na ɔmo wɔ amane sɛ, Ɔmo bɔ ɔmo sɛ ɛwurade awo. Na ɛsɛ akwa no kɔ wɔ wo nsam. Ɛna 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 sɛbi sɛbi ɛɛ akwadaa no a yɛka n'asɛm no sɛbi akwadaa no akwadaa no akwadaa no a yɛka n'asɛm sisi a sisi yɛ a yɛwɔ ha yi ɔno na sɛ akwadaa no nsɛm bi a watete nti ɛkyɛ sɛ akwadaa no te ase wɔn nso sɛ ɔnte ase Ɔnte ase. Yɛwɔ nneɛma bebree wɔ hɔ a yɛbɛtumi akeka ho a yɛn nyinaa yɛbɛtumi aba. Yɛbɛhu nokorɛ bi a ɛwɔ mu. Yɛhu saa nokorɛ no a ɛmmoa wɔ no ɛna ɛmmoa wo nyinaa. Itie nu ma mi kasa wie a. Ɔnsɛ asew no nim biribi a ɛwɔ hɔ. Ɛhɛn nti no eti no eti no ato mi dɛ mi ato. Ɔyare paa tɛnɛ ɔbɛto no tɛnɛ ɔbɛto no na ndu ntu ya mɛ ba adesɛ na mɔkɔ na asa akɔ ɔwɔ ɔkɔ adesɛ ɔte no ɔyare paa nti mɛ ayɛ ade a sɛbi o te sɛ sɛ wɔn ma mɛ bɛ wa nti esi fo kɔ anba ne wɔn bɛ wa yɔ nkɔ ɔkè na ɔwɔ hɔ asa ne ti kɔ akɔ kɔ mma mi bɔ wo. Jama. Yɛbaeɛ na wobra na wɔ hɔ no ɔyɛ sɛ wode nneɛma kɔ akyima nti ɛkɔ ɛfii sɛ anti wohu sɛ yɛba ho. Oh, fine, fine. Nti na yɛbaeɛ a wohu na yɛne wobra ɛredi nkɔmmɔ na yɛaka kyerɛ sɛ woba ɔnka nkyerɛ sɛ abaa no sɛ gyanka nwummerɛ kɔ yɛbɛsan aba ɛna wo so wobɔ nti ato a wɔ ha yi ɛma yɛwɔ ase ɛde asɛm bi bɛto yɛn anim. Yɛwɔ ɛdwa ne ɛdwa ti. Na ɔbaeɛ no, obi ɛna odi nkɔmɔ a yɛn adwuma a yɛyɛ sɛ nsɛmtwerɛfoɔ no, obi mmɛka n'asɛm prɛko pɛ na yɛnni akyire sɛ ebi a wadi fɔ. Daabi, yɛbisa mu hwɛ sɛ deɛ nipa no ka no ɛte saa anaasɛ ɛnte saa. Nti ɔbaeɛ no, ɔde bɛto yɛn anim sɛ ɔne ɔba Adwoa ɛtenae, na ɛba pii. Ne ba pii mu no mu no, ɔsɛ da kɔ ɔhwɛ ɔno deɛ ɔhwɛ ne ba yɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ bi a na da kɔ no ɔhwɛ sɛ akwadaa no wu nti akwadaa no firi obi ɔsɛ na ɔwɔ wɔ ɛɛ dakoya wa nti obi firi hɔ bɛba no wɔn wɔn sɛ wɔasi akwadaa no ɔsɛ mo kan fa na ɛkyerɛ n'adwene sɛ a me na me ba ewu akwadaa nso mehwɛ ne sɛ mehwɛ no na sɛ wawu koraa na mo ntwɛn mo na mo kɔsie no ɛna mo kɔkyerɛ baabi akwadaa no nso a. Asɛ obiara mpɛ sɛ ɔkɔ akɔkyerɛ no so asɛm mfrɛ no sɛ dɛ. Ɔno ne maame ka no. Ɛfrɛ ma bɛn na ɛyɛ asɛm bɛ ma ama ne ba no ba. Saa nta ba no. Sɛ ka ɔka sɛ wia ho. Na mo mo no wia no sɛ ha. Wɔn sɛ mɛdi kan ka sɛ. Wɔn sɛ mɛdi kan ka sɛ deɛ ɔno ɔka yɛn no yɛn nyi ne nyi sɛ deɛ ɔka yɛn no ano no. Eh, ma me me mo akye o aha mpo eh, me mo aha ɔbaapa Joyce me mo aha o. Hello. Auntie Ama. Maame. Auntie Ama na apɔm te dɛn o. Mpɛsɛ mu yie maame. Oh, yɛda Nyankopɔn ase. Anɔpa yi, eh, mefrɛ wo a ɛnyɛ bɔne. Nano, um, Pastor Julius ɛbaa hɔ, wɔne Richard Tewia baayɛ, eh, ma na no wɔka sɛ wɔne wo ba awoɔ na moatwa ne ntorɔ sɛ akwaraa no awu na obi aka akyerɛ ne sɛ akwaraa no da so te ase. Yɛbaa hɔ na wobɛbɔ yɛn nkɔmmɔ kakra ɛberɛ a Richard hyia wo ba no na wɔne ne woyɛ, wɔhwɛɛ no, wɔanhwɛ no, ɛdeɛ na ɛsiiɛ kɔpem sɛ Mofrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ akwadaa no awu. Wobɛtumi aka biribi kakra akyerɛ me? Na mɛtumi dwodwo, mɛtumi dwodwo. Na yɛte ho sɛ akwadaa no ayarefo. Enti no, ɔno bɛrima no ankasa ɔwɔ akwadaa no. Wayɛ ne biribiara o. Wayɛ ne biribiara na biribi ne da ne dwa. Na wɔtwe aduane, wotu sɛ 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 ɛyɛ aduane, sɛ ɛyɛ aduane, na wɔtwe aduane wɔama no, wɔasesa nneɛma ama akwadaa no nkwadaa no biribi. Wowɔ ɔbaa no, wɔbɛka sɛ ah, ɛde sɛ akat besia na bɛrima wei wɔne no hyia nkosi ante ɔnyɛ adwuma biara ɔnyɛ adwuma na ɔno maame tumi na ɛyɛ no mede gya kɔ saa na mehwɛ sɛnea ɛkɔ no a mebɛyɛ sɛ ɔbɛgye no no akɔ ɔda akɔfie kɔdidi na ɔde wɔ yɛ gya mehwɛ sɛnea nhyɛ no sɛ baabi sɛ fam agye nkɔ fam agye na akɔda no wɔbɔ akra yɛbɛsɛ ɔkakra me so ɔno deɛ ababa saa deɛ Yɛn bɛ fi ne ba fie, ne nkwadaa nyinaa, ne ba nyinaa kɔ ne ba fie. Ne ba fie, wɔn mu wɔn mu wɔn akɔ no yare yɛ. Ante me fɛ no ara waba. Me fɛ no yɛ fɛ no ara waba. Sɛ wɔn ara ne sɛ na yɛ ara ne sɛ akwadaa no odi wu yɛ. Akwadaa no wu yɛ kɔ ɔbɛ ne ne ba ne ba ne sɛ ne oni ha. Ne ne fɛn sɛ sɛ ewu na esie o. Nka yɛ ade tiɛ na ne maame no ɔbaa yɛ. Wɔn di 2 weeks ansa wɔ ba. Wɔn nso wɔn nso kɛsɛ baabi a esi akwadaa no. Ebi ne nsia yɛ dante. Akwadaa a wɔabu ɔwɔ ne nsie agye dɛn? Agye ne ne nsie agye dɛn? Ne ne nsie agye dɛn? Waa wo ba, ne akwadaa ne nsie agye dɛn? Ɛnyɛ wo ba. Ɔte ase a ɔte ase. Ne ne nsie agye dɛn? Ɔnka ne kuro, ɔyɛ kɔhyie ankasa, ɔnka ne korɛ. Mede me nneɛma kaa sɛ ɔntɔn ma me, ɔmfa nkɔma obi. Ɔgye sika no diiɛ. Ɔyɛ nipa, ɔnyɛ nipa papa biara. Ɔnhyɛ akwadaa no papa biara. Ɔno yɛ ne ba. Mehu ne ba no a wawu a ɔno ɔnyɛ adeɛ na ɔyɛ no adeɛ nkɔfa. Ɔno ne ne ba nyinaa, akwadaa nyinaa ba aseɛ. Ɔnyɛ nipa biara. Ɔno n'adwene yɛ, n'adwene yɛ papa. Enti me me ba bi wɔ wɔn nyinaa wɔ tɛm hɔ. Ne bra na ɔse ɔno na ɔkaa sɛ akɔwɔ no. Ante sɛ n'ani bɛfu no, mmarima no ama no. Nti me wɔn kɔ ne fie. Sɛ kɔnfɔ ne nua ne nua wɔn wɔ hɔ kɔto ne bra nso sɛ ne kɔsi ɔno ne ne nua ne ne bra na n'adwe n'adwe yɛ papa ɔyɛ akɔyɛ ayɛ n'adwe nyɛ papa ìdè ngya na asɛm ma no akɔyɛ ne wu ante ɛne ne nsi agye deɛ ba ne ba ne deɛ ne ha sei. Ok medase paa mo ba no nni hɔ na ɛberɛ a na wɔne wo ba Joyce ɛtwe mpena no na abusua no yɛ aware? Me me daabi ɔne ne retwe mpena me deɛ menim. Ɛwɔ mu ara na mekɔɔ hɔ, na ɔto wɔn nyinaa wɔ me maame nkyɛn, na maame tu wɔn ho. Sɛ ɔto wɔn na agya ɔne asɔfo bɛti. Mekɔɔ na ɔsɛ ɔnya bɛrima bi, na mesɛ ah, menyɛ sɛ nyinsɛn aba mu. Agya nyinsɛn aba mu, mentumi, ɔyɛ nipa, mentumi nkɔyi no ntumi. na ɔwoeɛ. Ante mu nsɛm no deɛ bebree ɔmo ani awu. Sɛ yɛ yɛkɔ sɛ yɛyɛ hɔ wobɛhu ne suban a ɛwɔ hɔ. Ame yi nyaa mo. Bisa sɛ ne maame wuiɛ owu ɔkɔeɛ. Bisa no sɛ ne maame wuiɛ ɔkɔ ɔno ɔtumi hwɛ ne maame. Wɔno ara maame Richard no maame wuiɛ no wankɔ. Mese ne bra no Kofi no Kofi no Kofi no ɔwɔ hɔ ɔwɔ Tema hɔ. Me mpɛ no ɔwɔ hɔ. Ɔno na me ba barima no a ɔno na ɔte ne nkyɛn na nsɛm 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 sɛ yɛfrɛ no yɛfrɛ me bra no a ɔse ɔno na ɔka ntakra no wɔ no mefrɛ no fa me ba ketewa nso ɔmo kɔ ne ho fie hɔ ɔse maame no wura no ɔkɔɔyɛ. Na wo ne Richard maame yɛ fine na mo te yie? Ah me ne maame no te fine papa saa nsɛm nyinaa sii me kyante mekɔ tɛmapɛ mekɔsra maame no mekɔ fie hɔ me sista baako pɛ n'adwene yɛ mekɔ hɔ papa maame no wura mekɔ de mekɔ a menkɔ hɔ. Me maame na mekɔ no wawu nti mekɔ a menkɔ hɔ bio. Maame no ti asɛm de mekɔɔ ne nkyɛn ɔwɔ dwom a mekɔ hɔ, ɔwɔ fie a mekɔ hɔ. Maame no wuiɛ no deɛ. Wɔne wo ba Joyce twe mpena no na ɔwɔ mfie sɛn? Na Joyce wɔ mfie sɛn? Joyce no wɔ mfie sɛn a na ɔne Richie twe mpena no? Na ɔwɔ 20 years. Oh, okay. Nti um, Joyce ɛwo wieɛ no na wobɛfaa no kɔɔ eh, Salt Pond? Eh, sɛ sɛ na ɛhwɛ no nyɛ papa biara. Nti wobɛfaa no firi bɛrima no fie anaa na Joyce ɛto afiri bɛrima no fie? No, ɔno ɔwɔ fie hɔ. Sɛde maame ka kyerɛ no maame sɛ sɛnea nneɛma ɛkɔ so no, maame no so ɔne bi. Ɔnni bi, nti mehwɛ no sɛ na meka kyerɛ me maame no sɛnea nneɛma kɔ so no, mekɔ a me ne adwo bɛkɔ, ɔse a wo ara wo ba wokɔ a ɛne fa no kɔ ɛ. Na ɔfrɛ ɔno ka kyerɛ no sɛ maame no se ɔde sɛnea nhwɛ no hwɛ no ɔnyɛ no papa nti ɔde n'adeɛ rekɔ. Na kyerɛ sɛ berɛ a wokɔfaa wo ba Joyce koraa firii hɔ no na aberanteɛ no nni fie? Ɔwɔ hɔ. Oh, yɛ a wɔhunu sɛ woafa wo ba de no rekɔ. Ah, ɔwɔ hɔ, mefa deɛ meyɛ, yɛfa nneɛma nyinaa, ne maame wɔ hɔ, ne maame yɛ, wo ne papa yɛ aware, ɔno ara nso wɔ hɔ bi, ansa yɛreba, yɛreba Sɔpɔn. Nanso ɛyɛ Richie ka kyerɛ yɛ sɛ ɛɛm Joyce sister bi na ɔwɔ Atiko ɛna ɔfrɛ no sɛ ɔmmra enti na ɔno koraa no kɔhwɛ no wɔ Atiko hɔ ma ne sika ne ade ade ne sɛ da koro wɔkɔɔ yɛ a yɛse Joyce aba Sɔpɔn sɛ wɔɔba afahyɛ. Atiko yɛkɔtenaa hɔ no, mepatwɔ, Atiko yɛkɔkyɛ no ɔba a, Waba ten cedi ne waso akɔ ne biscuit ɛkɔ tia kwan sɛ bɛyɛ sɛ 3 months na ɔmaa hɔ bisa no bɛyɛ sɛ 3 months na ɔnti ɔntu ne nan so ante sɛ yɛhyia mu a ɛyɛ nsɛm bebree nka nea ɛbɛsi no ɛnyɛ sɛ mehwɛ me ba no ɛne wɔtamelon sua no ne yɛkɔ baabi a na mete no a ante ɛnyɛ asɛm ketewa ɔno ɔpɛ sɛ ɔpɛ sɛ m'ani bere ɔhu ɔpɛ sɛ ɔkae me yie a ɔkae me yie a ɔpɛ sɛ ɔkae me yie ɔkae me yie ɔhu na mɛyɛ no no. Ma maka m'asɛm ato mo mu dinn, mede m'asɛm ahyɛ mo mu dinn na mete me baabi dinn medwen ho. Enti wobɛfaa wo ba no Joyce firii Richie hɔ de no kɔɔ Southpaw no, na akwadaa no anya mfie sɛn? Ɛna nso akwadaa no yɛ 3 years, ɛnkasa ne ho. Ah, atem a wode no firii Richie hɔ no akɔ Southpaw no o, na ɔwɔ 3 years. Ah, ah, mebɛtena Tema kakra, one year hɔ na yɛde fii hɔ bɛtraa Accra kakra. Oh, okay, bɛtraa Accra kakra. Ah, yɛbɛtena Accra Chico na me maame nni hɔ nti hɔ na yɛbɛtɛ yɛyɛ nnuane yɛyɛ tɔ aduane wɔ hɔ. Ɔno bɛsɛ 3 months bɔ ntu ne nan si hɔ. Na nti sɛ ɛne ɛne ɛɛ asɛm wɔ yi sɛ ɔno ara ne bra kɔfi no ɛne me ba ne me bra no ɛne yɛhyia mu anka mepɛ paa na ɔno nso ka ho bi anka nka mepɛ paa. Ae sɛ me mefrɛ me ba no ɛne me bra no ɛne nea ɔno ara ne nyɛ kofi no ka ho na nka yɛhyia mu a Mekɔ fie a mete mu no kɔfa maame ne ne mma no nso ka ho ba a, ka mepɛ pa nka ɔno nea mɛyɛ no wahu. Adɛn Richard ɔha mo adwene paa wahunu. Na ama mpɛtɛ se. Mese waha mo paa wahu. Ae waha me papa ɔpɛ sɛ ɔkae me ya na sɛ ɔyɛ a wahu nea mɛyɛ no no. Ɔka wo ya wɔ nana ne wuo no ho anaa? Ae ate ɔpɛ sɛ ɔka me ya ɔka ɔka me ya wahu sɛ ɔpɛ sɛ ɔha me a wahu mɛha no bi papa saa ato no. So ɔha deɛ monha no papa momma m'ani mmere. Na ɛberɛ a wode wo ba no firi Atiko kɔɔ Sɔtpɔn no, wɔbaa hɔ mprɛ dodoɔ sɛn ansa na ne ba no refiri mu? Ɔne ɔba ɔboa ɔbaa baako pɛ ɔba yi mprenu mprenu ɔba na akwadaa no afiri mu na yɛsie no. Oh, wɔse wɔba hɔ a wɔdi dwa, wɔtotɔ nneɛma, totɔ nkwadaa ntaadeɛ, nkwadaa mpaboa, pampɛse, ɛ a wɔde nneɛma bebree ba, wɔhwɛ ne ba no koraa ma mmoa no, ebi so mo so. Enti adɛn na moyi no bɔni ayɛ yi? Ankyɛ ɔboa me se sɛ me me ba no wɔ ha, ɛne ɔno ara ne maame ba papa ba no nso wɔ ha bi a, ɛ ɛne me bra a na ɔwɔ Tema no, na sɛ yɛkɔ akuraa no baabi a na mete no kɔ ɛkɔfrɛ wɔn a wɔwɔ hɔ no bi a, ankyɛ wɔsi bɛhwem. Enti wo ara na na wohwɛ wo nana? Pakyɛ wo se? Mese wo ara na na wobɔ ka hwɛ wo nana no. Maa na mehwɛ m'adeɛ. Me ara mehwɛ m'adeɛ. Me na mehwɛ m'adeɛ. Waba nsa waba 10 cedi na ɔde biscuit na popcorn na ɛbɛgya hɔ. Ɔmma sika pɛpɛ biara. Ɔmma sika pɛpɛ biara. Waba 3 months na ɔmbɛ ɔmbɛ bi da. Na ɔde na adwo wei gyi nti ɔba no ɔde ho amena mɔye na ade na abɔ saa adwo ankasa mo ho. Ɛsɛ na onyi sɛ kɔm di naa na ɔkɔnyɛ nti sɛ kɔ didi wɔ hɔ. Ana waba na ɔno na nim bi. Na wɔnyɛ adwuma na mma wɔpɛ mbaa. Onyi sɛ kɔm di naa na ɔkɔ kɔm yɛnko wɔn na ɔkɔ na afɛrɛ yɛ yɛrɛ fam. Kɔm dzen ɔhyia mu kɔ kɔm yɛnko efi a wɔka na sisi akɔm didi wɔ ɔhɔ na ɔkɔ didi ama waba ne yɛkɔ na afɛrɛ yɛ yɛrɛ fam. Ɔno odidi mehu. Saa ato no odidi mehu. Odidi me. Obehu na ka na nea esi nyinaa ne nyinaa bɛ obehu nea mɛyɛ no. Nti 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 mɛbrɛ papa. Mɛbrɛ papa. Yɛne yɛ yɛbɛdi nsɛsɛsɛm. Ɔno ɔwɔ a na ɔwɔ de kasa. Sɛbe akora no na ɔyɛ yaafo anaa? Ae, ante na ɔyɛ yare na na ɔnyɛ eyi ɔyɛ ɔyɛ yarefoɔ. Ante mɛbrɛ papa. Mɛbrɛ ankasa. Sɛ ɔnyem no, ɔnyɛ aduane nni. Sɛ ɔkɔ n'adamfo no ma no aduane a, na ɔne ɔde ne ti abom. Ɛyɛ me ya sɛ akwadaa no nni ha. Ɛyɛ me ya papa, ne maame no nni ha. Saa nti wɔbɛtumi wɔbɛto asom asɛm. Na mɛbɛ na nipa bi a asɛm wɔ a ɔnka n'asɛm. Ti dɛ asɛm no ayɛ no yie ankasa ansa na waka n'asɛm. Ɛna ɔsɛ sɛ na ɔkɔm ti bi na ɔkɔ efie hɔ, ɔkɔ didi. Kɔm obi onyinsɛn, kɔm adwuma wɔ akɔ ne yɛnko bi fie kɔ didi. Sesei sɛ nka wo nana no te ase a nka ɔwɔ mfie bɛyɛ sɛn? Wo nana no ɔte ase a nka ɔwɔ mfie bɛyɛ sɛn? Oh, okay. Na na yɛne Richie kasa no wɔse ne ba no na ɔnyɛ yaafoɔ bi agye sɛ na nante na na ɔnya nante ɔno koraa no ɔmaame ka kyerɛ sɛ ɔkyɛ nanteɛ nti ne ba no na ɛyɛ nante na na ɔnya nante nyɛ sɛ bi a ɔyɛ yaafoɔ. Maa mpɔtɔ na ɛsɛ n'adwene yɛ papa ne nyɛ kɔsi ne so ne nyɛ n'adwene yɛ papa ɔnso anyɛ n'adwene yɛ papa ɔno ɔyɛ papa n'adwene yɛ papa. Wa Richard adwene na ɛnyɛ. Ɛsɛ ɔno n'adwene yɛ papa o adwene yɛ papa. Ɛna ɔde bi wo ne ba. Ɔno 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 n'adwene yɛ papa saa ato no ɛno ano bɛ kɔfiri so ne nyɛ n'adwene ɔnyɛ ɔso anyɛ papa saa gyimi wei kɔn gyimi 2003 maa na wonya adere a na ba na mede ne tia yɛ dɛ bere sɛ ɔwɔ hapa mede ne tia yɛ dɛ ɛyɛ wo ba ne abɔkyerɛ na mo ba no so wakɔ wei ba sɛ ɔde ba yɛ kɔde kɔ bɔ ɔde ba no kɔmpa ɔde ba no kɔmpa ma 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 ka sɛ abɔfra no wɔ hɔ abɔfra no kɛsɛ nyɛ ɔntra asaase bi Na akwadaa no wɔtoo ne din? Akwadaa no wɔtoo ne din mpo? Ɔto ne din ankyɛ anto mbu ara ntiɛ. Ante nneɛma bu afa bi a mbɛ wɔabɛto ne din ɔnto ne din. Enti akwadaa no wuiɛ no, ɛɛm, mo, hwan na mobɔɔ no amaneɛ sɛ wɔmmɔ, ɛɛm, yɛka no sɛ Richie amaneɛ, anaa Richie no ankasa na mobɔɔ no amaneɛ sɛ ne ba no awu? Mekɔ ne maame hɔ, ɔyɛ fɛ, ɔyɛ fɛ no ankasa hu sɛ maame no mmom na mepɛ ara meforo kaa kɔɔ hɔ sɛ sei na esi. Oh, na kyerɛ sɛ maame no koraa woamfrɛ no wɔ fon so, wo a wofa kaa kɔɔ ne fie. Hello, Mama. Me se, ɛberɛ a wofaa kaa kɔɔ eh, Richard maame fie no, wokɔ a woankɔto Richie wɔ hɔ ɔhono. Na ɔno ɔsiesie, ɔno ɔde ne ti abom, ɛnna ɔte ha, ɛnna ɔta yi keka so ɔso ɔse ɔkɔ duadua, ɛsɛ ɔte sɛ ɔte se, na ɔno ɔmaame no kɔ ɔtumi hwɛ no, ɔmaame no ɔtumi hwɛ no, ɔno ɔsiesie, nti sɛ ɔkɔkyi baa ne maame no kɛse sɛ na esie. Okay, nti yɛnhwɛ, ɛm, ɛberɛ a Richie teeɛ sɛ woka kyerɛ wɔ maame no, ɛdii sɛn ansa na Richie koraa no ɛreba kurom hɔ sɛ wate sɛ wɔ, ɛ, ne ba no awu? Ɛyɛ 2 weeks ansa ɔreba. Ɛ, hello? Ɔka sɛ, ɔka sɛ adeɛ kyɛɛ na ɔbɛyɛ ɔfoa. Ɔka sɛ 2 days ɛyɛ ɔfoa. Ɛm, na, wote me question no? Ma mpɔtɔ se. Me se, ɛberɛ a ɛm wokɔɔ fie hɔ no, ɛdii sɛn ansa na Richie ba Salt Pond sɛ wate sɛ ne ba no afiri mu? Maame no, mekɔɔ maame no hɔ no, ɛyɛ 2 weeks ansa wɔba. Ɔno mpo na, a, me ba no, akwadaa no yɛ sɛ me sɛ na ɔbaa mu. Ɔno mpo na ɔbɛto me ba no wɔ efie hɔ. Oh, wɔbae na wo ba no nnya ntuu kwan? Ɛɛ, dabi, na ɔwɔ fie, na ɔwɔ ha. Na ɔbae, wɔka kyerɛɛ mo sɛ ebia obisaa mo ɛhɔ sɛ ne ba no yareeɛ no, hospital a mode no kɔeɛ, baabi a mokɔsiee no, ne adeade. Obisaa maa monkɔkyerɛɛ no. Ante wohu sɛ wohu sɛ n'adwene mu ka kakra. Akwadaa yɛ sɛ wa wamba. Enti nka nso mepɛ sɛ me ba barima bi wɔ hɔ ɛne ne bra no ne nka bi pɛ sɛ invite wɔn ma wɔn fi ma wɔn ba. Mo hyɛ da a nka mo bɛhyia yɛn ne yɛn nyinaa ahyia ne ma kɔ fi baabi a na mete no atete bɛs no a wɔn wɔ no ne yɛ nnwuma mmarima na wɔn wɔ hɔ ma sɛ wɔn wɔn aba wɔn abɛkyɛ mu wɔ area ha anaasɛ pɛ wɔn bɛbɔ den wɔ nsuo pɛ sɛ Raja ba panin no ɛwɔ he obiara bɛkɔta sɛ wɔn ni hɔ kyante wonim ɔbaeɛ ba baabi a mete ɛba me bra deɛ ɛbaa hɔ ɔbɛtena hɔ na bisa me bra no sɛ eyi eyi wei wɔ wei wɔ hɔ na bra no ɔno bɛbisa me wobɛtumi abɛsɔ sɛ metena ha Ebia bra, ade papa wɔ ti mu o, nsa ama mebekyia wo o, ankyɛ yɛ saa. Baabi a na migye o, sɛ obi fie na ɔhwɛ me ano so kaa na ɛkɔeɛ, wei ayɛ papa. Woantumi amma. Ade papa wɔ ti mu a, wobɛba fie o, nsa ama de sei ne sei ne sei ne sei menam. O, ato saa, sei ne sei ne sei wɔ hɔ. Baabi na sɛ obi fie na ɔhwɛ me ano so kaa kɔeɛ, wei ayɛ papa. Ɔse ansa koraa na ɔbɛte sɛ ne ba no awu ama no aba hɔ no, na waba hɔ koraa ma no anya bosome. Yɛ a bosome no mu koraa na ɔsan ba back to Accra no, oh na wɔfrɛ wo ba Joyce, oh me ba no ho te sɛn, na wɔsɛnde no sika ne adeade. Enti nyɛ adeɛ a wɔtoo mu koraa. Na moaka sɛ ebia wɔtoo mu a wɔamfrɛ mo no, emu na akwadaa no wuiɛ, na ɔne mo kasa. Enti sɛ akwadaa no yare koraa no adɛn na moammɔ no amaneɛ? Nka moka kyerɛ no sɛ wawu, nka ɛnyɛ no nwanwa. Ante ɛhɛɛ ɛwo yɛ sɛ ɔsɛ akwadaa no yɛrɛ wo mma yɛ sɛ ɔsɛ akwadaa no yɛrɛ wo mma wo bɛba wo mma wate ase nti meyɛ akwadaa no yɛrɛ ɛyɛ sɛ mesi daabi ɛsɛ mekɔ maame no hɔ mekɔ fie ɔno ɔno ɔni hɔ ɔno a ɔntena ase ɔno a ɔno kɔ hyini nti ɔno a ɔnam ɔkyɛ ɔnam ase nti mankɔto no wɔ fie nti mesi ɔkɔ kyi ya na ɔda ɔba fie no maame no ka kyerɛ no sɛ sɛ ne si ɛnya 2 weeks ansa ɔbɔ na ɔwɔ no wɔ ɔde fo kaa na ano kɛkɛ ɔno ɔwɔ sika Ɔbarima a mede m'ade ama no sɛ kɔgye kɔtɔ fa kama obi, baabi a kɔtɔ ma obi odi sika no. Eyi, mede nam ama Awurade sɛ ɔntɔ. Ɔtɔ na ɔntɔ na ɔwɔ ne yɛ bɛyɛ a wɔware no. Wɔtɔ no ho, wɔware no. Oyi sɛ kɔ sɛ sɛ kɔn a sɛ mokɔ ne sɛ mekɔ didi. Nti mɛ na ɔbɛyɛ dɛ. Dabrɛ wɔbɛhwɛ ne mma no koraa no ɔkɔ a mo ara na moma no lɔre fɛ. Na mese ade ɛnɛ mese mese mede nneɛma kɔ ɔtɔn yi diiɛ. Ɔde me kɔ mede nneɛma kɔ kɔma obi ɔkɔgye sika no di yɛ ɔyɛ nipa papa bia o ɔyɛ nipa papa bia ɔnam nsa ɔyɛ nipa papa bia mu fɛfɛɛfɛ kɛkɛ ɔyɛ nipa. Oh, I see. Eti sɛ sɛ adeɛ deɛ auntie ama bɛka akyerɛ yɛ no sɛ akwadaa no deɛ sɛ eh, Richie ka sɛ ɔte ase a na ɔyɛ torofoɔ. Akwadaa no wawu 23 years ago. Asɛm ni wɔ hɔ ah, nti 2003 na mede ne nsia adidie mpo ɛna ɛyɛ ɛyɛ me ya. Ɛyɛ me ɛyɛ me ya sɛ akwadaa no nti ase so so ɔsi akwadaa yɛ ɔno nti ɔno ɔyɛ ɔna nti no ɔsɛ nka mepɛ sɛ ne bere a na ɔsi ɔno ɔka sɛ nsa akwadaa no ti ase ɔsi wɔn ɔsɛ ɔte ase no bɛrima no so ɔsɔ ne mu ɔwɔ ɔsɛ ɔno ɔnka biribiara nti bɛrima no so ɔtɛmɛ bɛrima no baako bɛrima no so ɔtɛma ma ne ɔhyɛ akwadaa no ɔno ɔtɛma nti wɔn nyinaa te kasa no nti mepɛ sɛ sɛ mohyɛ me date saa da wei na nka mafrɛ wɔn a wɔn aba ne yɛhyia mu na mafrɛ ne bra kɔfiri so aka wɔn ma meba na ɔba ɔno abɛfam nka de n'aba ne yɛhyia mu ha na wɔba wo na ɛbɛkɔ so ha. Ae na yɛsusu sɛ ebia na ɔnhwɛ ne ne ba no nti, ebia wo ba no nya akwanya sɛ wɔkɔ aburokyire no ɛna mama ɔde akwadaa no kɔ na moka akyerɛ no sɛ akwadaa no awu because wanhwɛ no, wanhwɛ ba deɛ a wonni ba. Na ɛno nso ɛkyerɛ yɛn adwene wɔ hɔ kakra. Ɛnna me meka asɛm yi, ante meka asɛm yi, ako saa aburokyire no wahu na ɔka no, me ɛna ne bra ka kyerɛ me sɛ oburoni bi sɛ ɔpɛ yere, nti me ne ɔno ara na ɛkɔ embassy, ɛkɔyɛ biribiara hɔ, na afei no buroni no bra ko frɛ me ka kyerɛ me sɛ mewɔ na me sɛ mewɔ so wɔse me mmra, nti mekɔ me ne m'adamfo bi na ɛkɔyɛ adabraka, na ɔse o ne nua no ɔwɔ mental problem. Nti ɔpɛ ɔsrɛ me paa ɔbɛfrɛ obi a sei ne sei ne sei na ɛkɔɔ so nti ɔmo gye no kɔ ama no kɔɛ nti aburokyire deɛ ɔho ma obiara nti mepaa mepaa ma menkɔ nti asa no na mesesa m'adwene nti menya nkɔ nti mo ne a bɛyɛ sɛ one year time na me bra ɔso ɔnam na ɔmo sɛ obi a ɔtumi pɛ sɛ obi obi ba ne nkyɛn ɔma ne mbra na ɔno pɔ ɔno pɔ yɛ yɛ biribiara ɛda mpɔntu a mpɔntu na nsɛ yɛn yɛ ɛda mpɔntu yɛ yɛ sɛ ɔbɛkɔ baabi. Ɛne ɛbɔ mu pɛm saa na ɛte. Yɛn sɛ sɛ ne sɛ ne sɛ ne sɛ ne sɛ sɛ na asɛm no te. Ɛna deɛ na ɛtɔ so mmienu a na atiefoɔ nso kyerɛ wɔn adwene ne sɛ, Ei bi nso a, Na akwadaa no koraa no na ɛnyɛ Rich dea. Enti afei na akwadaa no ankasa papa yii no tie ɛna mode akwadaa no ama wɔ papa ɛna ebia abusua no hyɛ da ka kyerɛ Rich sɛ akwadaa no awu. Dabi, akwadaa no nni hɔ, dabi, dabi. Akwadaa no deɛ, ante, ɛnni hɔ. Mekura Bible mu. Mekura Bible mu. Ɛwɔ hɔ a. Enti na mepɛ sɛ nka ɔba nka ɔmmɔ dawuro wɔ sɔfo koraa, na obi anhyɛ. Na wɔmmisa sɛ akwadaa, Awurade ba no wɔ he? Mepɛ sɛ nka ɔbɔ dawuro wɔ kurom ha sei na wɔbisa sɛ adwoaba no awurade ba fɛ gbɔ no na ɛwɔ he? Na nka ɔno ɔno sɛ sɛ akwadaa no wɔ 2000 nka afei na ɔbɛhwɛ akwadaa no sɛ ɔno sɛ akwadaa ante nyɛ saa o ɔbaa no a ɔwɔ aburokyi ɔsɛ ɔte sɛ ɔte ɔsɛ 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 ɔte sɛ ɔbaa no aba nti na ɔba no ɔde sɛ akwadaa asɛm so aba ɛyɛ sɛ na ɔbaa no ba no nti na ɔba. A Wususu sɛ ebia na Richie n'ani da so di wo ba no akyi anaa? A N'ani da n'ani di n'akyi. A Me me ho me na bisa wɔn a wɔbaeɛ no sɛ ɔkaa biribi na mekaa sɛ wo nyɛ wei nti na wonam me so ɔde ɔse ɛhee ne maame no te sɛ ne ba no ne koko ba nea te sɛ ne ba no na me se ade ho bere na me se a na kyerɛ sɛ wo nyɛ akwadaa no sɛ wonam awurade nti na wonam nti wɔn nyinaa po sereeɛ. Mese dɛ se no korokora ne wei nyinaa te sɛ ne maame pɛpɛɛpɛ, ne maame pɛpɛɛpɛ. Na mese wɔnni akwadaa wei nti na wɔnam. Ɔbaa bi nti na wɔnam. Ante sɛ ɔdi. Ɛwagye bɛ na ɔwui na ɔhe fa. Wagye bɛ sɛ bɔ na ɔwui na ɔhe. Bɛ na ɔhe fa. Ɔwɔ yɛ tita ne etie yɛ hɔ. Bɛ na ɔhe fa. Wɔwu. Mm. Okay, na eh, wo ba no ɔkɔ ɔkɔ ai aburokyire no wasen aba ɔman Ghana mu ɛna ɔkɔ ɔman bi mu koraa. Wabɛ fie kɔ wabɛ fie kɔ ne da. Okay, eh, me me ɛna ma me da se ba sɛdeɛ wasi aka sɛ wokan wo Bible yɛ a ekura wo ne ntam sɛ akwadaa na awu ne deɛ megye wo di san sɛ nyankrompɔn Yɛnsi no atwetwe anaa yɛmfa no di nni agorɔ nti no, yɛ, yɛ, yɛgye di sɛ akwadaa no, sɛdeɛ musi ka no, wafiri mu ampa. Okay, nti ɛna ma medase paa biribi ni na kyerɛ yɛ adwene a yɛbɛsa aba hɔ. Medase paa. Okay, nti um, Richie ne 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 na na n'asew no. Ayi asew ɛna yɛde na di nkɔmɔ no. Wɔsi kɔm ɛkɔm nti na maa ne kɔ fa ne. Na Richie maame kura wɔ ne ne ti sɛ. Maame ne wui na ɔnkɔ hɔ bi. Wɔn a kyɛ sɛ ɔmo bɔ kasi bom kyɛ sɛ ɔmo yɛ no deɛ ɔmo bɔ kosi kyɛ sɛ ɔmo yɛ nice ɔmo yɛ nice paa ɛnti no. Na ɛwɔ ti sɛ problem biara ɛni hɔ na ɛkɔm ɛna ma ɔde kɔ fa ne ba ɛde no ɛbaeɛ a ɛɛ fofi anto ata a ɔde ɛbɛfiri mu nti ɛɛ Richie I think sɛ maa yɛbɛfrɛ Richie biem yɛbɛfrɛ Richie biem because nsɛm na yɛteɛ no ne deɛ ɛkɔ so wode ma ɛwɔ sɛ yɛfrɛ no ma ne ɔba ɔbea yɛbɛfrɛ Richie biem ama ama no aba na kyɛ sɛ yɛne no asan asi nkonnwa bi because ne nsɛm na wɔka no ɛyɛ serious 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 allegations na deɛ nkyerɛmu wɔ nyinaa akyi no wɔn nsa nte aseɛ deɛ na baabi foforɔ a yɛbɛsɛ wura no. Ɛwɔ sɛ ɔbaa no ɔte ha na ne ɛyi ɛyi bɛrima yi a yɛbɛfrɛ no ɔno ɔhyia no kwan ho ɛma ne ka kyerɛ sɛ kɔ na ɛkɔhwehwɛ ɔba no wɔte ya ne yɛafrɛ wɔ no nso na ɔne naka okay yɛfrɛ no Kwamina okay Kwamina hello Kwamina. Yes. Ɛɛ mema wɔ ha o. Ona. Yɛ Kwame na wo te sɛn? Nyame adom o. Me me da se Kwame ma ko na ɛka sɛ na ɛna no na eh, Richie eh, Richard Terry ato ato. Ɛbɛ to wɔn na ɔkɛse. Sɛ sɛ wonim ato ma ko nie. Menim no menim no wɔ baabiara. Eh, hello. Hello. Me se wonim ato ato. Ɛna me se menim no wɔ baabiara. Oh, wonim ato wɔ baabi a ayi Joyce Joyce ato a wo ne ne tena atɛmɛ yi a wɔfa ababaawa bi a yɛfrɛ no Joyce yi a akora na awuo yi. Me se me me menim no menim no ɔgyina hɔ kɔ a menim nipa ko no. Na wonim no anka wɔse wɔhyia wo ma woka kyerɛ no sɛ wɔnkɔ na ne ba no wɔ hɔ nkɔfa n'adeɛ. That is the point mepɛ sɛ mema yɛkye no baabi ko a ɔhuu me ɔmo ne me no na wama yɛakye no na wakɔ akɔkyɛ baabi ko a me ne no menim no. I don't know him anywhere. If he's standing before me, I won't know. I, I can't even know him. I don't know him anywhere. Ah, na ayi mepatwo wɔ Joyce ɔyɛ wo deɛn? Joyce yɛ me me cousin. Joyce yɛ me cousin. Na ɛberɛ a na Joyce ne Ato retwe mpena no, na wonnim wɔn? Ah, na me menim pa, bisa, bisa Ato no, sɛ Ato no wɔ hɔ a, bisa bisa ɔnim me a. Hwan na ɔde me nɔma ma mo? Sɛ sɛ hwan na ɔde me nɔma ma mo? O, wɔn Kyerɛma na ɛde namba no maa yɛn. Yɛ, yɛkɔɔ Sɔnkɔn hɔ. Na sɛ ɔsɛ mɛsɛ ne na mede ama no, because asɛm a ɔsɛ sɛ media no, na sɛ obi a ɔbɛka asɛm a, Ɔfrɛ me sɛ, Oh, Kwame, mepɛ asɛm wɔ nipa no abɛka, then I can confront the person. Wofrɛ me wɔyi me later koraa wo accuse me. Ato no gyigyi nim ato no wɔ baabiara. Ata nti me nim wɔ ato na nti nipa kɔ fɛ me no. Before no na me me kaa sɛ wɔ highway nti na meyɛ ho adwuma. Nti no ma mentumi ampeke nti later meyɛ no na me sɛ ɔma nkaa nipa ko because na mayɛ hot. But akyiri na mekaeɛ na mefrɛ me back sɛ ɔhe menim sɛ wɔakɔ committee two nti I'm driving straight there na ma meyɛ akyi no baabi koro a me ne no gyina yɛdi nkɔmmɔ no na waka akyerɛ me. Na na wonim dada sɛ Ato ne Joyce awo ama wɔn ba bi awu. Ɛna mekyerɛ sɛ me mennim hwee, mennim biribiara. I don't know any history about it. Nea menim ara ne sɛ maa ɔfaakye no some time ago yɛse ɔwuiɛ na ɔwuiɛ me I don't know. Baabi a na maa ɔfaakye no te koraa no menim no. Wɔn a wɔn bisa me so nsɛm no I'm happy a me ne wɔn te. Ei, na nea esi dɛn na otumi bɛka asɛm sɛ wahyia wo ama woaka akyerɛ no sɛ ne ba no wɔ hɔ nti wɔnkɔ no ɔnkɔgye n'adeɛ ɔnkɔfa n'adeɛ woyɛ danseni ei asɛm no ɛnwanwa. Madam. Kwame ha. Ɛbɛtɔ yi sɛ na wokasa fi sɛsi a. Kwame na mewɔ Kumase. Kumase there is distance. Me I want to see face to face because picture ato no na sɛ asɛm wɔ ɔnkɔ report wɔ police sɛ then we can meet him because me hu na mekye no because asɛm a wɔde ato me so no mehyia na mekye no because I don't know the boy anywhere. I don't know the boy anywhere. Me ba bɛfrɛ me sisɛm sɛsia na maka nkwasiasɛm agye because ah madam I don't tolerate nonsense. Me nyɛ small boy o. Atwene me ne classmate ne me. Me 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 I don't tolerate nonsense. Nti Kwame na wode w'ani sɛ yɛhunu ato ɛm ɛyɛ ɛdi mfie bɛyɛ sɛn? Mese menim no, me deɛ menim no. Asɛm a meka mama wonte, mese boy no menim no. Menim no koraa, menim no wɔ baabiara. Ma ɛyi kwam na mate because sɛ nka wɔnim no koraa wɔ baabi koraa na ɔne no ahyia pɛɛ koraa nka yɛ different ba ɔnim no koraa o enti yi ne fa na ato kɔ hyia no ɛna kwam na ɛnyɛ wo na yɛfrɛ wo Dennis no ɛnyɛ wo na yɛfrɛ wo Dennis no. That is why I want to meet him. Sɛ me sister na ne wasɔ gye ɔyɛ wei a, mepɛ sɛ mehyia Ato nankasa. Where is Ato? Ato nankasa wɔ he? Mepɛ sɛ mehu Ato no na ɔfa nto speaker na describe who I am. Wɔba koraa wɔatwerɛ Dennis ne din o, ɔso wɔba wa list names bi wɔ so. Enti mepɛ sɛ mehyia Yeah, enti dabi enti Dennis naa ne Kwame na no ɔno a ne yɛafrɛ no no o. But But wɔse ɔno n'akyi koraa no wɔmfa nhunu ato da. Wow. Wow. Enti Ɛɛ, no na ɛma. ɛyi no ɛ Hello. Wow. ɛ nti Dennis. Hello. Bɛrima na mepatwa medase ba biribi ani a yɛ yɛbɛsɛn aba hɔ na yɛne wadi nkɔmɔ wei deɛ yɛ yɛbɛsrɛ wo a. Madam ato nankasa wɔ he? Ɛ ato no yɛ ɔbɛba live don't worry because sɛ ɛyɛ ntwatosoɔ deɛ na sɛ ntwatosoɔ wei deɛ mu odu because sɛ abusuafoɔ bɛka sɛ akɔdaa no awu na wɔn bɛgye atom sɛ wawu na another busuani bɛwu no years later bɛka kyɛw sɛ wo ba no ɔmo so wawuo no ɔnwui wɔte ase kɔfa no deɛ ano ɔden. Because me me ato no ato no menyim no ogyina ha koraa menyim no nti sɛ meba a then I will come with a lot of guys then you should point out who Dennis is. Ɛneɛ ɛneɛ Dennis ada a yɛbɛ yɛpɛ sɛ yɛ yɛto yɛn nsa frɛ ato na nka bɛye yɛ dɛ sɛ nka yɛbɛto yɛn nsa nso afrɛ wɔ ne yɛn nyinaa yɛahyia. Dabi ɔkaa sɛ sɔfo no sɛ sɛ ɔyɛhyia no nti ɔnkyerɛ Dennis kuro wɔ mu. Madam I don't tolerate nonsense ato no yɛ sɛ menyim ato ogyina hɔ koraa menyim no because last me sister ne kaeɛ no me sister ne ba bi ɛna mekɔ huu no na ɔse ɔne nyim ato no ne fie yɛkɔ hɔ koraa yɛankɔ ankɔto no according to lady a na yɛkɔ akɔto no koraa na ɔsan to afifie so for so many years ne maame wui koraa wɔde nkrataa kagya wɔ gate obi a ɔkɔ ɛna ɔbaeɛ nti me I don't know ato ato deɛ a menyim ne nkɔba sɛ ɔyɛ kokuo sɛ ɔyɛ. Ma ayi Dennis mate but wo deɛ yɛbɛ arrange na yɛn nyinaa yɛahyia na ada a yɛbɛ yɛbɛhyia no ɛm sɛ sɛdeɛ yɛdi nkan aka no wo ne boys bebree ne yɛaka kyerɛ ate sɛ wɔ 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 wɔnyi Dennis ne yɛnhwɛ sɛ wɔbɛtumi identify wo a. Nti ɔyɛ wɔyɛ ready a mewɔ ha ɔbra. Nti ama mekaka akyerɛ no sɛ wei no madam ade a ɔda mesi na ade a meyɛ no ɔda saa sɛ ɔyɛ nkwasi sɛ sɛ mato no sɛ mehyia no me and you na bɛba no ɛyɛ bɛba no ɛyɛ. Akɔfa problems abrɛ wo ne abusuafoɔ no anaa? Wote? Akɔfa problem de abɛto wo ne abusua no ntɛm. No, mepɛ sɛ me this week me sɔpɔ mepɛ kasa me sesa no because I don't know why my name came in because madam oh I just kept quiet because kama ha na wɔwɔ no mpo no obi a yim sɛ yɛfrɛ me Dennis. Kama ha no a mete no, obiara nnim sɛ sɛ meda mu. Baabi a mete no, baabi a wɔfrɛ me, obiara frɛ me, wɔfrɛ me Anka. Anka ara na wɔfrɛ me. Enti sɛ wɔbɛfrɛ me Dennis a, na ebia ɛkyerɛ sɛ nyimpa ko no, ɔyɛ obi a me ne no yɛ close paa a onyim dɛ me surname yɛ Dennis. Dennis no yɛ me surname. Enti me sister bɛka dɛm no, na mankasa m'adwene yɛ me naa kakra. Enti na I don't know nkɔmmɔ a ɔnye ne sister no adi. Enti mepɛ dɛ mokɔ mfɔnse me sister no na mebisa nkɔmmɔ a wɔdii, ɔba ne dɛ. Ɛna ato no koraa mehia ne number serious nti sɛ mowɔ ne number a I want to get him. Eh, meda ase dɛ ne sɛdeɛ ɛteɛ biara no yɛn nso yɛbɛdi akyire ara kɔpem sɛ yɛbɛhu nokorɛ ɛwɔ mu nti deɛ ɛbɛsie biara no yɛbɛsan aba hɔ biom. Mepakyɛ yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ Marcos. Mepakyɛ wo dɛn ne ato no? Ah, mepakyɛ ɔto na ɛde n'asɛm bɛdan yɛn, Wadaroma. Mepakyɛ wo se? Wɔno na ɛde n'asɛm bɛdan yɛn sɛ wɔne ɔbaa bi awo, abusuafoɔ no se wawu, enti yɛn hwehwɛ mu ma no sɛ akwadaa no te aseɛ o, so ɔnte aseɛ o, because wɔhyiaa Dennis ma Dennis nso ka kyerɛɛ no sɛ ne ba no wɔ hɔ, ɔnkɔfa no, nti no wɔsusu sɛ ne ba no te ase. Ɛna ɛmaa yɛtuu anamɔn kɔɔ ɛɛm Salt Pond se yɛ ne abusua rekɔdi nkɔmmɔ sɛ akwadaa no te ase anaa wawu ampa a, Wadaroma. Ebia anhwɛ yie de sɛ mehyia boy na ɔbɛyɛ mogyasɛm, I'm telling you. Because I don't tolerate nonsense. Because I, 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 me, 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 house ama, me, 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 highway, no, from my stop. Ma me nna wase Dennis, yɛbɛdi nkan, eh, yɛbɛsan adi nkɔmmɔ, na mmom bɛmɛ na ka wakoma to yam, ma nkoko nkɔ fam paa, ma abo nkɔ fam koraa, na wankɔnya yadeɛ bia, pressure bia, why, na ɛnya kwan hwɛ wo yere ne wo mma, madaworo mma. Me me da se. Ayere. Karen. Awo deɛ. Ayo. Wɔnim no baabi awo. Lẹsẹ ti ní abọ ní di. Ayi ayi wɔnim re. Wɔnim sọ yẹ tuntun sọ yẹ kɔkɔɔ sọ yẹ dua. Eti daye na wɔn sɛ ne maame sama eyi wɔ ano. Ɛnsɛ dato nso atumi abɔ ne din. Dennis. Ɔsɔ ɔsesa ɛdi no kura nye obi ani. Nye obi ani. Ɛsɛ there is fishy work. Ɛne ɔmaame saman. Maame no Sɛ ne maame saman na ɛkɔkyerɛ baabi a foto no wɔ. Ase nti no, wɔnkɔ hwehwɛ no na wɔkyerɛ no baabi a foto ne foto nsaman no wɔ no, ɛna ɔse ampa yi Asɛm wei deɛ sɛsɛ deɛ ayɛ hu. Wɔnim sɛ wo ba no te ase. Asɛm no yɛ asɛm no yɛ too delicate. Sɛsɛ deɛ afe deɛ ade no ayɛ hu. Ayɛ hu. Afa baabi foforɔ. Ayɛ hu because. Sɛdeɛ level no a ne yɛnim sɛ ɛrekɔ no nka ɛbɛ ɛnde no. Sɛsɛ asɛm no asa afa baabi foforɔ. Because. Obi a ɔsi wodi mmarima ɔsɛ ɔno ɔka asɛm bi sɛ wɔn mu pa yɛmmra na yɛmfa mmarima bɛyɛ sɛ tɛn nyina hɔ na ato nkyɛn Dennis. Dennis no a wɔn mu sɛ ɔbɛhu a. Sɛ ɔbɛhu no a. Okay, yɛ yɛbɛba. Abusua asɛm wei deɛ mom yɛnkyerɛ yɛn adwene wɔ ho na me deɛ mente biribiara ase o. Sɛ owura yi Ɔwo abofra yi, ɔannhwɛ no, ɔanntake ne responsibilities as a father a, ɛno ɛmma wɔn ho kwan sɛ waba sɛ ɔbɛhwɛ abofra no a, wɔmfa praeɛ nyɛ dɛn mpra ne ti so. Ɛnyɛ right. Sɛ moma no nhu akwadaa no a, mompae mu nka nkyerɛ no sɛ due to wei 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 a woyɛe nti menyɛ dɛn, yɛmma wonhu abofra no na ɔnte ne ho ase. Na akɔtam praeɛ a yɛde pra fie Yɛde pra fam, pra musuo, pra fi. Sɛ wode pra ne ti so deɛ, wei deɛ, ɛntwa yie. Anaa abusua mo ne me nyɛ adwene. Wei deɛ ɛntwa yie. Me deɛ saa na mehu no. Maame no anyɛ ade. Na hwɛ wo sɛ wohwɛ video no a yɛ yɛbɔɔ wɔ ayi no mu a ɔho. Sɛ wohwɛ wo steady na wohwɛ no yie a. Aberɛ a papa no tuu anammɔn kɔɔ fie hɔnom no, ɔhu sɛ na maame no asɔre kokokoko kyerɛ sɛ ɔnyae koraa anka ɔne no bɛtoto. Ɔne no nyi nsɛm ano, ɔmpene, ɔnte aseɛ. Ei! Ɔbaa bɛsia. Kyerɛ sɛ nea papa no de baeɛ no, ɔntie, ɔmpɛ sɛ ɔbɛ ɔbɛte emu baako koraa. Ɔmpene. Ɛde gidigidigidigidi, asɛm bɛn na ɛba a yɛmfa yɛn ano nka? Asɛm ba a, ano yi ara na yɛde ka. Nti adɛn nti na mo maame yɛn mma asɛm wei asɛm ketewa wei ɔma no nyɛ bɔkɔɔ na yɛn yɛn mpanimfoɔ mmam na yɛnsiesie asɛm no. Na ɔpɛ sɛ ɔtwe asɛm yi mu twintwan nkosi hwee. Woyɛ dɛn ara mogya de mogya, ɛyɛ ɔno ara ne ba. Nti sɛ mo mo sisi akwadaa no koraa sɛ ɔnkɔ ne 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 papa hɔnom a, ɛyɛ den ara a onyin a, ɔbɛkɔ akɔhwehwɛ ne papa. Nti adɛn nti na moma ne ho kwan? Na sɛ ampa ara sɛ sɛ wo dɛ sɛ mose wawu a, ɛno deɛ ɛkyerɛ din. Na sɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ wawu na mo na mode no resie no a, wei yɛ cost 90 job na moreyɛ yi o. Ɛyɛ adwuma hunu na moreyɛ, firi sɛ ɛyɛ den ara a, ɔbɛkɔ akɔhwehwɛ ne papa. Nti adɛn nti na mo, sɛ ɔnwui na mo motwa ntorɔ sɛ wawu a, adɛn nti na motu saa anammɔn no, mosi saa gyinaeɛ no? Ɛmmoa, ɛmfa asomdwoeɛ mma. Papa no bɛhu akyire koraa no a, ɔbɛtumi asi mo court sɛ moabɔ owutɔ de ato ne ba so. Biribi, asɛm bi ba a ɔho, ɛyɛ a ma yɛmfa no sɛ yɛn ara na ɛyɛ yɛn asɛm, yɛn ara na yɛde yɛn ho. As far as sɛ wowɔ ɔman yi mu na mmara, nhyehyɛe wɔ ɔman yi mu no, sɛ wowo ɛba na ɔbɛ ɔnya ara bɛtɔ yɛn man yi mu deɛ a, ɛnyɛ wo nko ara wo ba o. Ɛyɛ ɔman no dehyeɛ. Nti wontumi nsɔre mfiti prɛko pɛ nsi gyinaeɛ. Although no wo na wo take care of abɔfra no, wo na wohwɛ no, ne biribiara mu na wo provide ma no, nso wabɛtɔ yɛn man yi mu nko ara deɛ, ɔyɛ ɔman no dehyeɛ. Nti biribiara mu wo take decision bi a na wama wahwɛ no yie, na wama w'ani ada hɔ, na wasi saa gyinaeɛ no yie, wadwen ho. Nyɛ saa a, ɔkyena bi no, ɛbɛkɔ akɔfa nsɛm bebree de abrɛ wo. Berɛ a ɔbaa ne maame no saa gyinaeɛ no anammɔntuo no a ɔtuiɛ no, m'ani nnye ho. Ɛntwa yie. Ɛna biribi saa koraa asi sɛ abɔfra no awu a, dɛn na ɛsi kwan sɛ mobɛfrɛ agya no abɔ no amaneɛ? Na ɛkɔkɔsii ɔmaame so. Ɛna maame no ka kyerɛɛ ne ba no sɛ sei ne sei na asi. Dɛn na ɛsi kwan sɛ ɔbɛbɔ n'agya amaneɛ? Na nk ɛ ɛ ɛ sɛ ɔwɔ biribi ka a, na anka waka. Anaasɛ ɔwɔ gyinaeɛ bi si a, na anka wasi ayɛ dɛn de afa ho. Na kyerɛ sɛ akwadaa no awu a, moasie no a, ɔnnim ho hwee. Abusua, wei atwa yie. Wei yɛ nnuane sɛn na amben? Ɛ? Sɛ nka ɛyɛ wo a, nti nka wei, ɛkwan bɛn so na wobɛsi fa aka afa? Megye di koraa sɛ nka ɛyɛ wo koraa nka the way a papa no ani abere yi a nka wo a nka wo deɛ no bɛsen saa. Nka wo bo bɛfu paa sɛ wawo na abɔfra no awu na wɔasie no na wonnim ho hwee. Yɛanka ho hwee ankyerɛ no. Na wɔn a wɔware koraa a wɔn wɔmmɔ wɔn awofoɔ amaneɛ koraa no, hwɛ ntɔkwa bi a wɔne wɔn ko. Na wei deɛ wa wafiri mu o. Ei! Ama moasie no, ɔnnim ho hwee. Hyɛ! Wei deɛ ɛyɛ serious. Ɔbɛtumi de mo akɔ court ama mmara ne mo adi. Ɔbɛtumi koraa aka sɛ mo na mo mo na moayɛ abɔfra no biribi. Mode abɔfra no akɔgye sika koraa. Ɔbɛtumi aka nsɛm bebree de ato mo so. Nti abusua, momma yɛmma yɛn ani nna hɔ na biribi ni a, momma yɛmfa nto baabi a ɛwɔ sɛ yɛyɛ de, yɛde to, na asomdwoeɛ mmra. Megye di sɛ woafa afotuo wɔ mu, me nso mafa me deɛ wɔ mu. Na ewiase no, yɛma yɛn ani te bebree a, ɛbɛma apɔnkye akye. Yɛma yɛn ani te bebree a, apɔnkye na yɛbɛhyia no anɔpa tutuutu, na yɛakyia no maakye. Mma yɛmmfa yɛn pɛ nnsi gyinaeɛ bi a ɔkyena bi no, ɛde amaneɛ, nsɔhwɛ bɛbrɛ yɛn. Megye di sɛ story yi, Afutuo biaa ɛwom no, woafa wo deɛ, me nso mafa me deɛ. Ɛno nti no, hyɛ na like na subscribe na fa ma wo nua na ɔno nso nya ne kyɛfa mfa mfiri mu. Me din yɛ Nana Akosua Adepa na mma wo werɛ mfi sɛ station wei yɛ Emergency Ghana TV so. Dasɛ nnɛ nso mɛsan nso de story foforɔ asan nso de abrɛ mo. Moante me nka biom a, makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.